mienu ya ye bo mama ne se ewutu bontrase won makasa kwada wo ma wono wo mo akokunu anyara nkrofo som de nkwa kwaji sika no aposifo abam ya che wo mo ane ye nche wo mo che waso emu ensam ahodo ni nyina da ye de ba Eljonfo ye beko apaso so sabra meka said ye akoda botofoa wosakura badumampu wanya bosome miensa yakohu no se woda ya animu emunchimu eba na sabre ya yakasa aposifo abamane se wache Chinese fo nwotwe Ghana fo mienu bi bone ben na won medie mu amane nyina da wie ye de bremu wachiro sofo bi ye sofo de wa ye ehwenya bre pa na unya bank had be bone to pio Ghana sofo bi no Weni afoforo bebre ene aboabo no awie ye de ba yemfemu aseda ne ma yaboafo vitamin kanu de wunya bi ye pa udi gumu a hu say yes wanu bibi papa wenya niam de gugugu mu ene eyi test no wenya bia eye aduane akasa vitamin ba o mayi mu no mfie aduanu ni akire ni yente wanu asem boni bia enti wo pesoya choco banana na strawberry ni nyina benya bi we calcium omega 3 6 and 9 ashemu ma se twumwedi adanse se baabi beda wo bia wo pa no dia no mu amedofo mani nya vitamin baabi to nsuo baabi to nsa wo kono se wo pa no dia papa woni abusuamu ni nyina mo ba nonom ebuan panyini ebuan kwada ma wo munyini mu no bibia da aye kama dia amedofo ya no abisa din no vitamin Eljonfo perfect series ngoma no so e de hwe ye comfort ya ma wo se nkoda ne pebi e ma wo mo na wormon kenkan e de GS na ka jatum soronko na si wan kosi gi chese no edo awa wode aba wono mo a wo peso kenkan nyina eboa wo mzikura no toma koda no abunu sakura no sakraye abadmu ye wo English language obesi kwan ko gi free e da history of Ghana mo ya betweb na ba ko seb no e dan so wo mo a e wo besi kwan e kosi besi 6 no RME e de yesu kakra Muhammad kakra na no de kakra besi kwan ko gi free e do awa dia ba computing no so one more book G1 kosi be 6 creative arts eso sa 1 to 6 science ho maths ho ni nyina perfect tie do bia next one kosi KG2 no so numeracy language literacy creative arts phonics computing coloring and writing one so wo G1 kosi Fred no so English social science RME computing career technology yes at exam questions have raw the mock wo ho terminal wo ho midterm ho kumase for ekoputu je ben station one and kran so adam so man first stop Obemwa fana baby atonton ma bu robot perfect number 4 atoni ebi at the amount number 0243 299 938 and 0540 7554 5 extreme coatings at the paint papa free take my media babedu ezua take enroma de wanitua kama pa paint kura de na du twem wo ben ewo mu avro no anu ayo de aba wo paint do anu beche de ma Stone X ho prestige ho graphic to ne pe onum ne ahodro se white to se off white to ni nyina benya bi free extreme coatings packages ahodro techiri ya wo kro na no mkodi dwa de be ma wo be mount tie wo painter na chese ye ben amwako enkane Atinga Junction one la petite chemistry no je number 0200 9222 0200 922202. Enyuma na ebu asasene na awie nsem ahodo ne yakenkan dia mamosomfo of John entry bosia kon labo asomfunu no yeye mienu mudin mame ajowa nyanta tando meni asunaba ohene kwabena boaten afika sia no emu ensem eni Asem Beba Dabi Eljonfo yemfrase asem no nya banye ne ebo apakoyo esia na asebufo ahuru ha wa eye krogen na cheso dato pronso na kenkanfo agebre ne ya tosum yemfrase yenko bekwai ede ne nkwado no mu ebra ye kase ya brofo semsa akoda botofo ya wonya bosome miensa apa so ede ne nkwado abusanfo ede hono a ne akoto no dinatwene ya 6 March no a Ghana edi na woda no abusanfo ye kokohwe ya akora ne da ya nemu kamu dwamu na sesa brofo sempa ne ma no bofo sa akodi aboje se Samuel bo wa homa no so yenko sa ko no ani kuro bon peso aso ede asemi asie sa akoti men kan wi a me wa ha Kamana no joso ya mefunu se edom etwahia ye hohoro no ho boyamane ne asie no na etesei Kamana ye chesi fu na na wie tele mpenimfo edika kase adechena ya nchase mfufua yichi no fu figure ya na 6 March sa de twede megiri se wono mo kurumu hodi emfi wono ntrimu da ekite o share data ye Ghana nya pa hodi na
nkwadaa match wo sukuu so ahodo mu na omanfo enso ekohwese de na match no isi kroni ade na ifia ye di na maami ya akodi sanya mbranse ma ne nsa de dia yen saka eye Rose Adey ena edi sanya mbranse ma etisi na kwabena odi wani echimu ewo kromu honomo na okohwese de ne mesi kwa wonum chese ebra nkwadaa ne match ya kromu ye di ya maame no enso enya saa akonya no pe na afidie wade akwada bobonsa wawo no wanya bosome miensa enso ekokowura toilet na kwabena toilet wade ni kokowura mu no wo he toilet na e seat esisi na that seat na itadie etitie ekwan ni sa nenso akwada wanya bosome miensa maame no etimi ede ni wura saa sisi ni mu no ede ni wura tokuro ni mu ede ni akwada no koto toilet ni manase gana ni mu no na ya de a ede nyan yi pa na kwabena wodi wani echiri mu ho na wodi titi o manfo no nsem amoka ene ade a na omo echirese maame no ohwa wo wo ye no wanya kunu jana na atesem a na ye tie ebra ye kodu ho eno no so wodi mu de maame ababawa no enya kunu saa Rose Adey ya edi no minsem etugane e wo 17 years ana wakwa wo enti no wuje wanya kunu won so ebehwe wono eni abofra ni nyina eno ne nam so ama omo jize wodi sanya mbranse ma etisi no na wonom echese wote wo ho a wote akoda no de obeje ne krati ni sem akoda no de obekunu fi se wontimi hwe no wanya ekunu na abra ye ba nan kokodu ho no na baba wa ni ho nenso no Otec ye tia asem a ye mpese beda so ni ntino ye ba nan ya gwegwe mu a kokope ababa wa ni be no se bia se ye ne no ebedi nkomo na ya hwe botaye kruntia wono ababa wa eye Rose Adey wode edi sa nyambranse mu a etise enso e wa fofida eye 6 match o man Ghana abra ye nyina na ye nya ye fa ahudie na ye nso ye match wo susu ahudo mu akudi sa nyambranse me kwabana abra ibo pin ababa wa no ne nsem a wode tudwa no sei ana o kan almost like them. My body by a mammy. Yanijano, and I'm due to me. Yana was so many was so answer. I need to use them. Oh no, yeah, and I'm about one of my name Shamina. I am a eater. My come and Papa. Your flap why now when he said the actor. There's a funny before that word in a matter. I mean, somebody went to the Russia. And when you're in India, another maybe next day, I'm in India. My welcome. And every man was so on this. My papa was so on this. I come home. Mrs. Beba Dabi, the Babas are the one this share. Fini, mais tenez tout le monde est meilleur. Agnès n'est meilleur. N'est meilleur pas. N'est meilleur. Dieu bien meilleur bien. Ouais petit sou. Jusqu'à bête. On peut maintenant quand tu me sois bêché mais qu'est-ce que ma mère on dit que t'es bien mais quoi que là on y a ce quand même. Non mais quoi. Tu vois woman also bêché mais je bien is a woman is that no vision maybe school I will see you. I no catch a miss I'm going and I'm seeing you send him is coming this candle. Wait me never me this candle. What's me going missing you know flames a membrane uncle pebble and I'm a super about what they may go. It's in the book in your block him. And they see no block him when you flew. Madam American, the Adam sister was a man flanish so bad. Me friend na o de ma tam so anya le ba on me nyim here man malam bisin adam for di me ni malam bisin adam for di me ni malam se atem ya be ke ba ni malam se asni malam se anya me po anya me pe na we yes mo ba bo ni chami o mo ba me bo
bɔne nkyɛ me mesi me de woba me bɔne nkyɛ me menya hye o na mekɔ skul menya hye me ma sɛ mba ne nante kakra mde na ba me maame na mekɔ skul anaasɛ mahyia adwuma na mayɛ adwuma bi maame hyɛ me maame bi ɔne sika obi na ɛhyɛ no na mesoma sa akɔnye ma bɛka wɔdi ɛbɛyɛ ɔbɛblɛ nti na meyɛ saa Kabana Ababa Rose Mensa, ya one or apostle, I walk the quiet from Fabremu, and I was in another to Jan Kabana. About the 18th Mukran say, wouldn't say Abosom cry or bad the one, Nabosom chrono and ya Abosomi and song, and one of a pine on just a year a pre high, and I on the Yab of Frano, and until now, Tin the Munan or Cana, a soon in a Muntino or Chelsea. Ebra ye wo wabofra no abosomi nkona Bruno na kwada na de nti incubate him enti no no susu se na ne ba no enye yie enti ne wo beja kwada ne kra e de free nkem eno na mamfo tu le fo ate ebi mompo wabosomi nsia enti no ne de no be yie enti wonya ne kakra nkakra ne koba se abranti a wone no enso ewo ye a omo frɛ no e di na tem anya atenyi ketwa e di ne wone de busuafo nyina tem nurse fo a wano enso ekwo wo mo ntem nya no mo frɛ abranche ma ne dem wo mo yie pa eno ne nam to ababa wan ti da bi wo hwɛ ɔhaw ne amane a ɔkɔfa bato maame ɛna ɔpapa so ya ɔmaame no papa na ɛbrɛ bi so ɔmaame no papa wo wo mo eni bi enti wo mo aso ɛna ɛhwɛ no na papa wo yin so no kɔbena no kɔsa kɔ school ɛwɔ kɔkɔben ɔfo ase kɔkɔben ɛna ɛnam so kɔtwem na ɛkɔfa saa nyin sɛn de baayɛ enti na osusu sɛ da bi wakɔfa nimtiabuo ana sɛ nimguase de abrɛ na wofo and until I say that or beg Aquadana crowd your opinion somewhere and it's not required. And Pempiam no can say, the answer by any say, you have to push for and Saka about one Mako Fano and Makutumo or Makachi. Yeah, almost and so a bunch of one almost a boy is not Makutumo or coach. It's in your best near ditch. So could the inference na de mta put for no be wadwuma se ne se ebusuafo wo hwa akoda no wa ye mobo papa ye yiwe ni free no ho bebre nso na be ko ne yem ye gidi sa dance fo be o madwuma dwa nim se wakoye ba yi de se dia akora yi ge no mom yen se se wajimi awie wajimi papa ge na ye na wa fam awie ai ye twa pa na wakoto akoda atwene ye twa Marketing. Well, kind of our family, nothing. Yeah, that our family. I am to us. Yaquako PM ever a wutu na a wutu bon trust sen or payable money when you're supposed to say. A one swallow for me a new Beniwa, Abna Beniwa were 22 years. On a cratch on in a way, bright on show 26 years. A manianic say, almost 1 hour of a fair sow. Na womo kyerɛ sɛ sikasɛm mama ne nya yada ana womo akwa akwadaa no ne ne nsa benkum wo metwa firi hɔ akwadaa ne ti wo metwa firi hɔ na womo te ebe ba bia ba niwa ne bright tie yi ne wo mede yo mani atofo ma ehuni sɛ nkrofo womo wo ye nkyɛye na womo ba wen bisa ya womo sa akwadaa no wanye ye wafirim enti womo akwa akwadaa no ewo ba bi no se da bi Wama fetchina kwa kunsa kwa debi ya se ye chane nsaba kuni ni tini ade. Eno msha se suspect ye se beni wane bright be yada. Wamu jini ya kwa bisa ya. Nese osoma aposifuwa ebem. Aposifuwa bemwo ya wamu ebise bisa ya nese. Enipa mienu beni wo 22 yani bright wo 26 ya wama woi wamu no medi sabi nyamra semi na semi si ye no. Ajemai Otabel eyobia na nidi akire papa wajina so akire mu sadia asem no esifatie branch no mu asem na nra wache no mu asem no se oba ni fefuru oba na ekowo wo fie efe no TBA traditional birth attendant obuntu asifie akwa no na ba ne wu nti okoto adaka box no ko si akwara no e bola so ti e kokko he na akwara no so da bola no so nye akwara yi na akwara yi no po ai na akwara em se ya wo fufura mfuma nyina na so anyina to aso a ye twa ne kon ene ne nsa ba ko efiri so
and yama yabo area home pin for my name the kofa police penny or area in Tampa upon a mania and run or fair case in the Bambreku. Ora Ajeman Otabel Asemi si nyina da wono enana nani di akire na Prince Labi eye assemblyman Bontrose electoral area wono so ene ni di nkombo bisanse honorable yate se wei enasi e won pesua so ene bia wate a emunsam etisen yɛde abɔfa no kɔɛ na yɛ intel sɛ pick information saa ne yɛkɔhu sɛ guy bi tie ewura no mu a ne yere awo bate ba no according to reporting kyerɛ sɛ ba no ewu ɛtena wɔ sɛ yɛkɔ ne nkyɛn na yɛkɔ interrogate no a na kyerɛ sɛ the same place na incident no happen no ɔno nso kyerɛ sɛ ɛhɔ a na ɔkɔsie ne ba no ɛwɔ that is the case deɛ nan asɛm no mu yɛ wiram kakra na wɔ sɛ yɛma polisifoɔ ɛnsa ka no enti ne asi no wamokore na se enye se de no woka se ne ba na wuo no akwakosie ne mom akwada no ne nan no ne nsa no ba ko ni ho ne konso yatwa entuom susu se kia ne ke akwada no jabrom de ne kwakoye biribi enu nti ene wo maye ne saa wo makwakoto ne aka na twere na posifo nsa so won mu a ye hwe ba bi asemi ebekọ akowi yento so na 6 March we de December wo kira branch bi ya yesusu se wo sofo Wanya mfrinchia no aduanan enum Ebenezer Kondua ne de efredon na Ghana Police Service wonnem ene Cyber Security Authority no ene National Security na akati dia pam ho nam so wo akire no na wonmo kire se kwadu ade abo no ni watomo na eda brekrodon so ne o ma eworo ho no jai enya asem ketu apa akura abujanfo eno ma biti se ne o ma ya ye de ya na ma no wom de dokro wom ase no vibrator no ebi wo no ena afin so kura no sojon so hwe test kit no a ya oba so opeso hunu se bia menses ya ma wokoto anani afekire ne ho no no bi nso wo no ho eno nso de atese laptop wo no ho external drive no ne ade pen drives mobile phone tablets ene wo no ho na wo no ena eye Manen Christian Center ewo ankafo no wo ne pani a woda no sesofo na COP Lydia Yako Donko CID Director General no wo de munchu mu aburo nyina mansentwefo yinti sene o meeting centre do wo de to wo mo ni mo. The arrest took place in the early hours of March 6, 2026 in Cape Coast Central Region during a joint intelligence-led operation. The suspect, Ebenezer Kondua, age 45, is the lead pastor at Mahanaim Christian Center in Ankafo, Cape Coast. He was apprehended in Waraba, a suburb of Eguasi in Cape Coast. The suspect is also known to operate a Facebook profile under the name Reverend Dr. Kondua, where he portrays himself as a trained gynecologist and international marriage counselor. Investigations revealed that in August 2021, the suspect welcomed the survivor, then a 13-year-old junior high school student, into his home under the guise of providing spiritual counseling and behavioral correction. From that point, the suspect repeatedly subjected the survivor to sexual abuse over an extended period. He also recorded videos of the abuse on his mobile phone. In some instances, he forced the survivor to hold up materials displaying an adult pornographic website and to state on camera that she was accessible on that platform with apparent intent to distribute such content online. The abuse came to light when the survivor confided in her school headmistress. A complaint was filed with the Domestic Violence and Victim Support Unit DOVSU in Cape Coast, and the case was formally referred to the Circuit Court in Cape Coast. Upon arrest, various items were recovered from the suspect's home and are now under forensic analysis. The items recovered include 1 HP laptop, 3 external hard drives, 5 pen drives, 1 Android mobile phone, 1 tablet, 2 electronic vibrators with accessories, assorted contraceptives used and unused, lubricants, a used pregnancy test kit, and 2 ladies' panties. With technical assistance from the Cyber Security Authority, forensic investigators uncovered evidence of the production of child sexual abuse materials, as well as 3 private pornographic website accounts stored on the suspect's digital devices. For CID Director General COP Lydia Yako Donko Eda Odinchu Mwaburi Ebreyin. Lydia Yachidi and some and some papa no chapuno. Emunye. How could you?
I saw for the anka. Ninkwada de twetwa video no ma ntoma mu. Hwe toma katade so papa. Asofo no. Afofo nya kra na katu omofo. Mu ntumo fo mo ma no de. Mo pa chi so wo ya kola. We di usakwonya ba ya akra. Wate na ham. Awie yenyina sare husemi so na nsama wodo de bra mo wie yi. Yemfa ensi e wo hasamfo. Ofa John Entry Bosia Kolabo na boafo bi nana kwadwo apia eja Sam Professor Kwame Jeni Boatin Papilo enuba efia aboajewa sanso ena sarebia ne Solomon Nimo onum nyina da eboy Papilo wi no bebo ye chidom ma Yujima Dona ene Kwame Direct senior man mozi omum nyina dama Facebook YouTube baabia ewie ye tena se ewunya bi ehweye enuanom na yebeso mo no ye yemienum din Mami Ajowa Nyanta Tando meaning Ausonaba Ohene Kwabena Boatin. Ye kono memfa happy birthday wish we enko Emma Doris sewa ampofo. Doris, happy special birthday to you. We if we Heroes of Faith band. Heroes of Faith band Esa Doris. Erade enyo kese won shraw na ene de obo ho mpaye nyina da erade emfa emmao. De waka kire erade bia no. Bombay said after that says kwa dance die. Happy special birthday to you, Doris. Bino. Nadia. And the man course a Uncle Joe. Birthday. Nadia. Any abusia ya disi na akrakra bia na pamfo. Somebody be jumadi one edia traso. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Otec 1029Fm mixture no malaria duro nana ani say nam sa wo beje di say me ne wife nyina ye tested positive ye num bie no say eku malaria mo ne nyina am ye nyina ye negative ade ho won na wo ye hepa plus mixture no ene wo de we nsu aba sentia e wo say wo immune system e ye strong de bia antipavi e support immune system no na plasmox no so to malaria no gu malaria symptoms at say etipaye afiafie wanum ato ahomre no msa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanum no etutu malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie drone di pa pavi plasmox ena hepa plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfiedu mienu kan o pharmacies na herbal shop FDA aje edwede nkrato yatum Hey, opanyi. Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Abua wa mo se wo to make kan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo ene kire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so owo nina bi. English nom, ane maths nom. Me say, books be anywhere. Perfect series, any bi. Na GS, ane naka. And so I'm approver. Into a batter bia koto bi maneba. Hey, and na say we there. So ko be kura bet me akotu akoton. How many students o? Na eno kura de. What table no say we almost set mock exams, terminal exams, and midterm exams at the mass school so here wamomua at to phone call putuaja station wa and crying down so mine first stop any omamu beer yet to books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixer etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu me pi ni menti asie me do. Hepa plus mixer enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudin hu hia me yie esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband and the one so we Hepa plus wife na abua no. Hepa plus mixer magie drone di pa pavi plasmox ena Hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu nka ho. Our pharmacies na herbal shop atufo mfre 0542 778 572 ana 0549
297-463. Pepper Plus Mixer. Mapobudra Mapa. FDRG Edwin Kratoya. More energy drink. It give you them. Champagne with it is refreshing. I get some remedy. See combinini, it give it go and vitality. They were that in there to me, come and taste and see. More energy drink. It give you them. For your party, for your wedding, everybody, more energy drink. It give you them. This advert is FDA approved. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me koye check up. Me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma. Me pese me hu na hoɔden se de tie me brɛboɔ me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre Oni yenkasa wo 0244 97 1029 FM 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi o, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, ayeye ne na asienka. Dise nyuma obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na ɔyɛ ohweso edidigi. Otec nyame ma won nyuma no enkoso. Openya wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya me tinya tia to obrane hu hwibio but ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpa aba omo da so busua ye wadwuma na papa wo ye ne kyense we can say ayi ni na asiam kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkire na duma ni ntumpon na mo so mfa abotre odo ensema ya na mo tika e ye futu sema yo ne ya na ya ne kire se wo mu gu ye ni ma se nya sa na mo tie o mo ka se aduma na mo ye no e mra wo mu mu obi ani ma se ne mo ye yo kaka ye na ya na mo papa nka wo mo ho free sabre do hwiri kopum bra wodi obia beko wodi baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa hoɔden no tumi no ense wo manya kokodu enfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen. Papa Krobea mpacho, good afternoon. Krobea na mishiraw na mintu wonkwam ene dwumadi a wodi sɛ de wosi ya ma Asante mali Ghana man. Krobea na mishiraw na memma wo yini nkyɛ Nyankopɔn ma wo yini nkyɛ na memma wasefo nyinaa yini nkyɛ. Krobea mera ho na nyame yi wo ma yɛ sɛ nyame yi wo ma yɛ sɛ bepoye hwe program yi a mo yɛ na wie yi ɛfa abrante die
hwɛ papa no number bi a watimi ayi saa 30 million de ama no mebisa sɛ hwan na bɛtumi ayɛ saa hwan na bɛtumi ayɛ biribi a ɛte sɛ ne nyinaa Krobea wae wo papa a woyɛ ahomɔborɔ ne nneɛma a woyɛ no ɛno na atɔ obi akoma so ama wɔyɛ bi ɛte sɛ kɛndɛ hwan me a me ne wo kasa me menni bio mewura ho masu awie matene so awie na me ne wo kasa yi nti dɛ meka kyɛn sɛ nyame nhyira wo nyame nto wo nkwam ɛngya yɛ da papa yɛ deɛ woyɛ na da wobɛkasa wabrɛ no woanhwɛ a saa da no na wawie bɛpa ɛsɛ mfaso bi amma nti mesrɛ wo ɛnkasɛ mabrɛ da kɔ so yɛ nyame bɛhyira wo metie wo bibiara wɔ studium hɔ nyame nhyira wo ate assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mene sala papa mekasa firi anya so bye bye ɛyɛ sɛ amanfo aka biaa ɔma futue usom sɛ ɛnyɛ adwuma sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a ɔne ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie a wobɛpɛ ontu tunanu ontu mate sɛ ɔso obɛtu ama wo boatwo wate okay mate ɛne yɛ das ile jatabiribo ile
so ya won mo fa ye show no live ena wie mo am monitor show no Be Love Radio so nyina no Nyankopon hyira mo onye mo kese na ontutumu anamo nso mfansi ena so ba United Kingdom man ni mu a ye wo ya bedwafo do ya wonum nso abiebiem ya adwumadie ni twagu e wo wonum nso mfidie ne so awie GN Radio wo ho ene Patmak Radio enso wo ho Abawa Radio nie Amansan FM die Breni Radio nie ena Sahara Radio ena wie wonum nyina nso abo ademu abiemu a dwumadie ni twagu e wo wonum nso mfidie ne so ye wo Kings Radio eni ni TV eno de wo Paris France abuchima ni mu ena wie ye wo Dache Hima Radio eno nso wo Denmark man ni mu ye wo Rakus FM e wo Belgium eni ye wo Sky FM eno de wo Columbus Ohio United States of America abuchima ni mu ena wie wonum nyina bie mu a dwumadie no etwagu information centers ahodo a awie monso mo abadem na mo fa ye dwumadie mu nyina yeda mo ase eburu yama mo akwa aba ye chiachia ye ho se nenso ode adom abo adom so ami asenhia obare achia me awie ye hia ya ja akra umpom te say Nyankopon adom ho ye pa akra na nso so adom kro na ye de Nyankopon men so me ho oden ye de Nyankopon ase ode nenso asan afam ye sa enebna ye wura bosome miensa ni mu no ne de tosu dudu enene awie ya sanhia biewu ba besom na ye dwumadie da bia ye ka de kire ye tie force ye disua de ya san de akire ho so ade enti enne saa ne ye beyo no eja kwa me wo ho na me wo ho pa awie fa ye dan nyame kakra 19 no a na okwa dan no enenso ye ne enenso ya san ye hia biewu dwumadie se ye hia se ya da ye ka kire tie force de eba no eno na hweso ayese wakwa asore na sofu preachi make us e bia wunim sofu secret sofu we wo hye papa ye wo bia hye enokre sofu we ne konkonsa ye wo bia ye nkonkonsa sofu we twa wo twa bi ye wa sofu ni bi nso etwa bi nanso sofu begina ho a wo se enye de meye ene sese wo fa na emom de free me mu ana manum eba no on the sign post very good wo hwe ne so enti seye wo wani suade hunu ene obotaye ene se dabi ye wo baabi bia ya ka kire yense ye frɛ no osoro ahemamu a ye kwa enye de ogina ho a wo ma wo soro ahemamu na asɛm no ene se so hwe no na emom de wo ka de kire fa osoro ahemamu ne ho no eno ne se utie enti enei sabe sane ewunim obi a waba yanim we dia wa anya de we dia na nkese so yesei we dia na nkese so de fa ha we dia na nkese so de wura ha eye we hunu de sesenka oye na emom asem no a aba no sa asem no ene ya hweniye sa asem no ene ya afemu aba sa asem no ene wutie bi na unya bi de hye ukotokuo ni mu a ebeboa he da bia sa asem we maka wa afidie so da me say nyasa ukokoto se yese ukoto so se panyini bi tu ne na afo a na wa fa bi di atu ukotokuo da bi o enye panyini bi a na etie na asem de tu ukotokuo yesusa na ye wonkwala agimifuo ye ni aye ye nkwala agimifuo no sebe ye ni a na yenyini ebedane mpanyimfuo agimifuo entinya panyini bi a sebe adwiri o kan yomokura na ebeyi enya panyini bi a na abekọ akotie na futuo na ade aye adwuma na panyini a wo na onyanko anya asem wo wakogina konu afuafu atwede se ne de besibesi wallahi talahi no akotwe sekan na wanya panyini bi a wo hye onkuran se we de wanya de fa kọ wo no kotwuku no mane nsuru mpie sebe wo ye panyini o ni tiri hu fita na bodwi se mudwono na wono kasa asem we de kire wono ugiri so ye panyimpa wo ye panyini jimifuo wonya panyimpa sebe akwada jimifuo
enso benyini bedane panyini enti akwadaa wagimi se wantumi ansesa na wanyini a setede jimi ne da so ho enti obedane panyini jimini enti wada meburu baabi a wutie wasem wafiri no eya ahweniye na hunu se asem yeyi a panyini yeyi ka kire mi eye ne kwa so na wo behia futua eya tie panyimpa de nye panyini bia na tie na futuo ayese obi awade na wakonya obi a otu ne fo wona awade mu na sa nipa kro no a wanyini no a wotu akwadaa ne fo no wona awade mu no wono no wabobuchia waware agya sa panyini wei ena etu fo wa awade mu mia de ba ma yiye mimisi so no hweo mimisi so no na me mamrantie mmomi so dwe me na wo hwe me ma wei papa enkwase asem se ya na odi ye na me di gya no o hwe wei hwe agya aku eni kwaku twumasi eni kwa basiriwa wonom so papa yi se ya se nipa wei tufu wa wadiem ha me nua bai se nipa wei o tufu wa wadiem wujiri se ya panyini pa futuo no ode ma wei maami e so obetumi a hwe ba bia wo je wa wade tips e de afri mi sei ya na ye mareho na mi hunu bia na ye me mobo se obe kontintan yi so okohwe afutuo bia ya nipa bi de ma nipa ni bi e won tintan so na behwe e ma ya ni bi so akwa awade fatie de ye adwuma enti enei awadeguo enye na wo ba mpotamo a awadeguo nye na sese ade ba ko a yehunu wo yate azefo asase so ene se awade se be me ba be ware oba eden pa na emom se be ma ne oba eja awade eye very easy oba be me be ware eden na obai so wa awade mu a ade ba ko a ya na ese uta kai na wo hyene nso ene brebia na ukogina aforibuchi ananim ukogina sofu anim ebi bo afode ebi ya kwankyere ebi ya papa ntimenya dan nom ne de keke ka ho enye bibia ntio se be ya ose me pebe mama na be ware me ahyemani munyam obai eyani munyam hye se be ma be ware wo na wo ba ware animu no busa ho se esu ene ban ena ade aba wade animu enti obe pre obe pre obetie ya no mu afutua bi anya afutu pa o obehwe afutuo pa wo bi tintintan so de ma oba ware ni be ma ware ni etan kyerese se wo de waso etie bi de ya adwuma practically ewo wa wade mu a ukogu awade enso wo ze entintan ne so enye bibia ubehunu bia ene sese ogidie ye wo wonom a onom bre memeti ya mini how yes ya support kan obia how me wo how wo how nanso de ya nsonsono ye da me ne omienu ntem ne se bra mewura studio haba betna fidie wei so no me to me hawa me wo egu nchen na me be fa manfo how esoa enti wo de a wo dwen ho no me dwen me de ho sen dwen amanfo nso de ho enti e dobro ba mo hu se ne ete very good enti wada meburu eya hwe ba bia utie wo futuo edi free enya futuo nyina ene ya esese aso we tie ne be process be wura adwen ni mu sa adwen ne mfanya dwuma wo ebi free sebe enkwada agimifo a ono mo ansesa nya adweno wo wontirim ene wafono ho benyini sa be ye mpanyimfo agimifo tumitu afutu bone edema nipa se nipa ni so se hunu saade we ya ebeboawo enti wa hapanyina wo no tufo ka kire o se kyeseka no fa ko twuku no maninsurum pie
me mogya nyuru no bore twade tu ne seto awade we jai wokunu wo ya ye yire no mane dada nkyiri twane bi wo yire wo ya bono mane hu se wagimi wonim nyansa mane hu se wona wo ye bema wona wo ye tire enti na kwabenane dwedwenchie wo hunu panyini ya wo no nso ye panyini jimifo ya wo tu ne fo no no nso afa eye panyini na aka wuru efise nkwada ni bi nyini firi nkwada bone mu be ye mpanyimfo bone enei etesai wa awade edimu abraboni mu etesai owo ne sekan ni wie ye ma mogya nyuru no etesai upra ni wie ye no etesai edie na sesei ato abrabo saa ne wi asete enti onua he ba bia wutie wafutuo firi na hwe kwane a obefa so a odi afutuo no ebe yadwuma sa wo ye ni seyi a me de hie ebe koyi eja kwa me ene de make mawie efemu aba opa afa opa totwere ni mabrantie bia o si wo ja ware o ka tele papa si jano okone mama wona mama si nyabotre okone papa si jano da kuru bi na mama se o be hye mpa na se na ka de se wo o se mpa na sia papa ne ko pe bia tiare ne yire se me fa ma afede wo bu nkotodwa o pacho o se fa me sha akiri ansa amenya ponko na mentena wo so papa ne bu nkotodwa na amene tena ne so na o de ne namdan mu wo sa wo wie na o ma ne tiwe nti abra je ni firi mpa na se koe ade che no kon papa no se papa pese me jaware no se ko jawere manye no se papa menim ba ma bia na yire de ne ye ponko anadwo so wo betena ne so nti nya afutuo bia ene wo simti se ko tie ni papa na afutuo na ko ja na yire o ba so ade sa na ne ba me de na ye ponko e wo dem nti ba bia uti afutuo afiri no hwe ni yie pa enya obi adwina firi ntim fita bia ene nim nyansa tro no kwa kan a gray hair is not philosophy of wisdom nti ewun obi afiri dwina fita papa de wanyino na so ibe de firi no aba no na yes country afi nke je hye na kedi so na ekodum no onde ode patro ni kwa guso hwe ba bia uti afutuo fa na mo ene kasa dasi eburu awiai arofo ne adehye ogoromensa mehu se waba homa ne so osra na ya Krobea Asante oji amane yi awiai memo ahamoamo ye ne wahia ye ba besom ena wiai Margarito GH ena osra na ya Krobea Asante ene Master Adonko eni abedwafo no ye nyina ya nso atwa afidie ne wahia Yankopon hyira mo wate ontutumu anamo nsi ye wate na womwa mo ewo enuoma amu ye nyina mu kwadwokofo asare ena ozana ya Krobea Asante memwa ha onu abedwafo nyina awie yi nso ye ne wahia ena awie yi nso ye ba besom Krobea mamenchi achiawe ende bi apio Elijah mensumi okumase ha na wasemu awo kanonana eye me do wasem ne pa Yankopon hyira ene ras oma onu de bonsunkwanta in the western north ene wo no se ya Krobea Asante ene ye hwe wo bonsunkwanta ha wate Yankopon hyira na ontutu wanamo enso emfansi opia mensa abrampa o Dubai ene ozana ya Krobea Asante mamenchi achiawo ene Dubai fo yenso ye hwe pa wa ha Yankopon hyira wate ene udwumadie we a da ne da won so de babesom ewa afidie yi so ene Stanley CEO Emma Perry J's Fashion o kunsudo ene ose Krobea ene wi yenso ye wa ha yenso ye hwe Patrick Imboma ene ose Krobea program no eye very massive da ne da won semo aya wo de banana Krobea ye ne je ho Yankopon hyira ye da asio ene mi wo Togo ena menso me hwe yenso ya da asebo abaso wate ene wadwuma pa ene wadwuma den awobo na ya Krobea Asante matio way back from Metro FM na mintumi nyai wutie kire se medo wonsem aya wo de ba wa afidie ne so no na mi ani gi o Yankopon hyira ene Janet Love ewo Babiviva Fashion ewo to ase na o ya Krobea stay blessed wate Yankopon ka ho pa amankwa Steve ene hu se wa announce ho koso announce ho ma manfo hu no o se Krobea ka kire mia me baba Ivona Mankwa ka kire nse ne se me do ne pa wate mate oba ne nso do wate ene wie mapamfo ewa ha
mehu se Otani ba Cruise One Media onso wo Mary Cruise Barbering Shop medoma Alaji Koko Pens Gate onso wa ba habi na wo kire sa pesama kanana akra Krobea ye nu hia se ya ya na eye nije na obade a chia me akra unim se ebre no ekwa no aye bia ne sa se Nyankopon ya adomo a oforisuo bosome no ne da etoso dumienu April 12 2026 edani sikwasiada saada no ena the parish youth council Emma All Saint Catholic Asafo ye was Santase fanchine bra eni Otec FM aye collaboration ya ye the Easter praise ye de ba no 2026 edition no akabosome odi e fa ne bosome akabosome pepepe na Nyankopon ya adomo a ye ne yatiefoɔ yadɔfoɔ yahwɛfoɔ woni efiri kumase ne ntwea so afei bontamu akuduom ye nyina ye twa ahia ye se ye tontom awurade ne yina ye ɛhɔ ne wakodi na numu no ene ye se hallelujah ene ye dwoma ye kɔto ye beto na sada no adwomtofoɔ kukuda ene eba Esther PSC Esther obeba bi PSC Esther eba ena Pastor Jojo ahen ono so beba bi ono so beba ena Minister Benedict Blister ono so beba na adwomtofoɔ no ɔmo dɔɔso ye ka yɛtumbo da no kura me yadwumto so obeto dwom meto dwom o beto de meto meji fuwa je munyai bio ena beto na we de wetumi de adi asa hwɛ si ye yi agifo aye ene ya me so beto meyi Yesu aye wodo di adomi wa made pache meyi na ye da me so meto no me de ne de enu ye de bebom omom me de ne ye de bebom saa ne ye be ye no me so me de ne ye de organ ebedi akire ye bedi de betimi de sasa pa organ de ne ye tumi de sa hwɛ me de organ de ne nim sa se meyi mejifu waje munyai mi o meka mama no bo we die be de atumi di asa we die wo nim tia eduru wona ayi ne namu pitim okay enti amanfo nhane nso se on the 12th April 2026 ye the Easter praise Otec FM ene the parish youth council ewo All Saint Catholic Asafo aka bomu a ye de ba na sa adwumadie nso betumi a sponsor enti da ne da ya kakyerɛw sɛ animu ya amana moto na won so be sponsor bi kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ kikim make grow fine herbal tonic ene ne ointment mehu sɛ modinki aba ɛna event dictadome mehu sɛ mo nso aba Nyankopɔn kɔ so anhyira mo na ɔnyɛ mo kɛse no ntutu mana mo nso emfansie ɛna wie adɔfo yɛ wɔ somsom na awie yenuanom a mo wa ha nyina nso Nyankopɔn enhyira mo obade a chia me akra okai ababaawa a wote yanim ai me kai na nimpa okai na nimpa na ni din dia wonkai ni din dia menkai ababaawa yi efri asante bekwai bojare no firi bojare na wo firi no ehwa na watena no ton dokono ai oton krandokono krandokono first ni etimi friend otim okay enu bi no oton agbaye isan ye kua adwuma ka ho awura sese wo maye sai wa wo sai me pa cho be ma miensa o ma miensa eda die ka ho miensa e ma nko a me pa cho de bi e ma mienu oba ba akọ oba ne ketwa eda ba ne yo eda na ma ne ba o se eda de ba akọ ka ho ne wonya ma mienu me ma mienu okay ko eda ho na ne mama no bodi na tie fo mfa nkai o me pa cho me de maame ya oba de achi ame asem be na maame ya de ba ye nim ka kire tie fo yo atiefo se mo beka ya nenso na utia ye wa hanom na maame ya ba ye oba na asem tintini tietie nyina ne se wo bekwa ibodwawe na honom na odi ne dwuma wona o maame eye dokono afei omo ye na opani bi ba ho a na wo ye eda
ɔbaa yɛ no ne sɛ ɔbaa bɛyɛ n'afuo ɛwɔ hɔ no mo nti ampa ɔbaa yɛ no ɔmaame afuo no bi ɔde ma maame no na ɛmɛ ɛwɔ hɔ ne saa ne ntina maame no yɛ a na ɛnyɛ yie nti ɛda baa yɛ na ɔsɛ ɔmeyɛ nyame nipa mea mɛdɔ na mayi bi ama waberewa na wadidi so ampa ɔdɔ yɛ oyi bi ma ne san sɛ aberewa no ntumi nkɔ nti no ɛyɛ maame yɛ ɛna sɔre a na ɔkɔkɔyɛ adwuma nti ɛda baa na ɛgya wakyea no nti wɔhwɛ sɛ nea ɔno nko ɛyɛ adwuma na ɛda kɔ bisa ne sɛ ne nti wobɔ afu mu da bia nko na woba na bɛrima bia nka ho ɛna ɔsɛ o da bi bɛrima bia nka me ho ɛna ɔsɛ saa yo mate nti ɛwɔ mu na sɛ ɛda nso so ɛtwitwa gya na sɛ wɔde kɔgu kwan ho a ɛgya na afuo wura na maame yɛ nso akɔsoa bi ɛde akɔgya no sɛ ne nam so na asɛ na nkɔmmɔdie no kɔ anim afei deɛ kɔsi ya ne sɛ ɛda de ɔpɛ asɛm ɛto n'anim ne ti a watwa mu no ɔmaa ne kɔdue wɔ ne maame anim abusuafoɔ nyinaa baa mu ɛma ɛfiri hɔ ne deɛ ɛda kɔtu ne tiri nsa ɛde nsa ɛkɔhu no abusua ɛne na mu a nyinsɛn ɛbaeɛ ɛma ɔnom ɛwɔ ba baako ne ti a watwa mu no sɛ sia yi deɛ awadeɛ no agu na egu no ɛno an sɛ ɛda se wɔno ana agya awadeɛ ni so wagya awadeɛ deɛ a wɔma abae ɛna ɔsi daabi awadeguo no nyina soɔ ɛyɛ nan deɛ di kan ne ɛyɛ kɔ adu a ansa na abɛto asoma me ntafere wa no kakra deɛ di kan ne a ɛda gyina so ɛde bɔ awura yi kyerɛ sɛ ɔnɔ mmoa no ɔnɔ mmoa no ɔbɛfuo mu obɛtu bankye na watwitwa gya na ɔkɔ ɛnyinasoɔ mmienu ɔma no akɔnhoma 4 million abaayɛ yi no aduane a ɔma no bi ni deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa abaayɛ yi tɔn dɔkono sɛ ɛda de ne sika nso kɔtɔ dɔkono a abaayɛ no gye ne sika deɛ ɛtɔ so nan abaayɛ ne mmoa no wɔ n'adwuma biaa mu nti saa nyinasoɔ nan wei ɛna ɛda de kɔbɔɔ ne kwaadu kyerɛ n'abusuafoɔ afei toa so pam no otwa no awadeɛ no agu ɛno na wɔse awuraba yi ɛnkɔ ne nsa ne ne nan no wɔse daabi da anya biaa na maba me no abɛyɛ adwuma anya biaa menkae hwee koraa no mekae sɛ ɛberɛ bi ne yɛtwam ne dan bi wɔ hɔ wo so wobɛtɔ ampa wokɔka ho asɛm ma me ne wo nyinaa ɛkɔe ɛkɔdi ano ampa wokɔyi sika 150 ɛde kɔtua ɛma ne ka 350 ɛno akyire no wokɔtua no yɛgye wo panity sɛ wama no kyɛ enti yɛn nyinaa yɛgye adwuma yɛyɛ ho sika ɛna woyiyɛ ɛduru sɛ ɔsan gye 15 ɛfɛn sɛ 150 million ɛka ho sɛ wama sika no kyɛ sɛ sika no koraa deɛ wokɔ akɔtua no na wonya nti me 10 million awurai na ɛka sɛ yɛo me 10 million bi a na mayɛ dɔkono kakrakra da wonam kɔfaeɛ na ne bɛsɔɔ so sɛ ade yɛn nyinaa yɛ dea anya bia yɛwɔ ba nti wɔde kɔsɔɔ so afei prɔto da efie n'anim ɔma yɛ ɔma san atɔ prɔto baako ɛna afuo no so wɔne na yɛ ka bɛɛ sɛ nwɔtwe deɛ ɔmo ayɛ nti woka sɛ menkɔ no nsa pan saa deɛ a na yɛ da wɔani nyame so nti mekɔ ne saa ɛnyɛ yie nti wɔde ba bɛdaeɛ ɛma yɛto yɛn nsa frɛ ɛda nso bae ɛda nso bɛkyerɛ ne fam sɛ ampa ɛdan no ɛyɛ hɔ na mmom ɔka sɛ na wɔne awura yi na ɛtɔɔ yɛ a na awura no ɛboa ɛfiri sɛ ɔno afiri ne kuma ase kɔ no na watɔ efie no ɛdada na deɛ wɔ mu ne sɛ wɔde awura yi ɛyɛ danseni saa berɛ nkora na wɔnya ɛmfa nsa nkɔhu na abusua no na mmom ɛsiane sɛ wɔyɛ n'adwuma wɔyɛ n'afuo mu adwuma na wɔne nyinaa wɔ asase baako so nti no wɔkɔtua ka no ɛna ɔfaa ne ka ho ɛna ɔfaa danseni baako ka ho enti awura yi yɛ ne danseni wɔ krataa ne so na mmom efie no deɛ ɛnyɛ sɛ awura yi ɛka ho sɛ wɔka ho anka bɛyɛ Mr. and Mrs. anaasɛ ho antwi ne antwi anaasɛ antwi ne antwi wa nanso so ɔno nko ani din ɛna wɔ so nti danseni nso deɛ ɛduru sɛ wokɔ a danseni deɛ na yɛdi gya ɔkwan nti ɛno so ɔka si so pi sɛ ɛno nso no wɔni no ɛnni hwee ɛkyɛ akora yɛbobɔɔ so wɔ ha na deɛ kɔsii yɛ nyinaa ne sɛ yɛanwie yɛkɔɔ sɛ yɛkɔ dantiam na yɛkɔ no yɛkɔ akɔtoa so sɛ bɛyɛ a obɛgya awura ɛkwan firi sɛ na ɛda nyinasoɔ no anyway ɛna na ɛda nyinasoɔ paa ne sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛgya awura no na mmom awura no a na ɛsɛ wɔnware bio ɔma nasɔ no mpanifoɔ kɔe awura yi si da ɔma nipa bɛɛ mmiɛnsa mpo kɔe a awura yi si da enti sɛ
wono mom so wopewo na sa wo se wo mpano na wagya idea ene wo obagya ya wade a yenya no kwan yensum no ntie ndi oni hwe de ma no eno mom ene ma ya date ase se da bi wono nko ade ye betumi akasi ni PS ni dwa se obagya ya wade a eno nkyere se agyapade wo ho anase ne bere bi wo ho a esum fifire no wonfa enko ntie ho ne de eye ne eda anya adwe ntie ko fitiem ekotena ase na ye bo no na emabo nti aberewa ka kire ye se ne ye ma wo no monko no monko da na eda nkodwen ho na wotwe na eda mfamu aye mrade yesusu konkono beka ne ne asumi ye beka nyina ne de aberewa beka nyina eda nkamom na onfa meto yanim se de wose ya na wose ana wokoye no konkono aka asem bi a kire no ya edi asumdwe beba onfa meto ye ne yetiefuo animu a ne saa ne nti ena ya ntena se wodantie mu kura yesi ye ne yetiefuo ne hyase Krobea Asante ne kotokose be bi ekikira boa no ehwa ena ya igya no nti eda ensoso ewa ha akra nti de ye kama ne kosi ye no okay medase nti se wo hwe asemi mu a eda no Elder Kwame Antwi some prices quotations bi ya nani nyina ye ekwane a ofa so a otos asase no ejapade a ne dan si so ewura ne de kire se oni elder ena ne nam wono mo kwa afuom kwa so na elder hu sa dan no no se maame osi miwura osi sa dan we ye si hoi mani je ho meto eno se hwe na we die Richard ne won nsemo na dan we die miwura obede no ato eno se manya aka kire se meto no ampedi ampa meto enti bread ye omu brebi according to awura yi oso ne Kwame Antwi abre womo di wura ha ye de sen ha ye dofuo oba beto oba se wo do a ase bema ye kotwa bedo ne ya be ye twa ne apanwo ye kotonom ne ade ni nyina wo ne Kwame a ne ye dua banche ye twa bro na Kwame nya sika na Kwame kono first payment na eyono Richard Dansini ena ni kunu Kwame Antwi ena omo koy Kwame said there be dan no maka ho asem dada na me sabe me nya hiani obi a me twa before so kuma se dada me toto me nsa wa kire me hwa mabusia enti sabe dia na apesa o kire me no na me sabre no na ma dinka ne Richard kura kasa dada enti me dinka ne Richard ekọ efiewura ne ho ni ko dia no e ma me ya me first deposit of payment no na wo be won ka ho e ya me ne Richard ene dinka kokoye enti na ho abehia se we ye Richard dance ye se yam passe Richard dinka ni elder dinkita hwan sana elder betna bodware no ma dinki akotua ka ni bidada ana se oba betna bodware en woni awura ni Richard ni nyina akoye ampani ampa ni nuane ampa Richard ba homa ne so eba be kire se dabi eda no ye kono na awura ne ka ho sika ye dinka de koye kra na awura ne ye dansini enti ada na fidies me ka kire eda pray se eda wetwantro ena eda se dabi ebetumi abasa abaya ne nso kra betumi ne Richard no aye kanana aye nkonkonan edi aba be wo no ewa afidie wi so enti medane ma abedwafo sa abedwafo ntene fitie mu na sabe empna kekeyi kura no a yetwe se wunim se mra wo ho se wo de wa no to oba so se obe ware ba na wa nware ba na oba ne wo ho kwa so otumi do komra nim memra ne dire wo kire wo se emra wo Ghana die nti na so obe ware me a wa nware me ya jim patasika ne akwankwaja kra de ma no na yeyi a wo de wa busua although na beef wa busua ni mu edan so ani bri se beef wo ho beef ni ho abaya ne ya atia donko na ni ji atia ho ti beef wo ho beef ni ho mewuram
ɛda nso wura abusua ni mu ne abusua ne wɔfa nom nyinaa kasae nyame nipa asomdwe bae ɛma wotumi ne n'abusua kohunu abayɛ yɛ abusua bɔ kɔkɔɔkɔ enti ɛkyerɛ sɛ abusua ne abusua enim wɔn ho connection no aba sɛbe mpena twe ɛyɛ mpena wadeɛ yi yɛ yɛnko huhunu abusua koraa yi sɛbe ɔbaa ne ba bɛtena wo nkyɛn koraa busumi nsia nom ne adeɛ kɔ sɛ yɛte dankoro mu a wogyaa na wontumi nkogyaa ne saa kɛkɛ o enti kwaamie kɔwakyi na kɔdwene biribi ho na bra bɛka kyerɛ yɛn sɛ ba na deɛ wogyina na wogyina a wobɛka kyerɛ yɛakorɔbea ne na bɛdwafoɔ ne natiefoɔ na georgefoɔ a ɛyɛ atiefoɔ no public court judges abam sɛnte saa nso a deɛ ɔbɛka no ka na yɛtiefoɔ ɛne abɛdwafoɔ nyinaa ntie kwame akɔaba bra w'ani ma me a mewura na wokɔɔyɛ ne aberewa ne ho nkronkron nso kɔkasaayɛ no adwen bɛn no ɔnom de ama woɔ awia yi yɛhyɛ wo na wɔtwe kɔbra wobaayɛ wede me baa no bɔkɔɔ mpanyimfoɔ ɛwɔ kasa bi sɛ sɛ wopem kɔ akyi a wosua nyansa saa de ba nti netiatia mu a ne sɛ mekɔɔyɛ no sɛ mene mabusua no tena ase kakra nti ɛkɔbaa sɛ yɛbɔɔ no a na kyɛ sɛ ɛsɛ yɛma ɔbaa no 5,000 nti ɛno ne adwen a yɛadwen a yɛsɛ yɛde bɛto mu anim second ayi nso ne sɛ first one 5,000 okay second ayi nso ne sɛ da no ɛmu sɛ na ɔbɔ me kɔn do fa payment bi ho ma Richard Bam krataa no mabɔ no photocopy de aba tani bɛyɛ no kora bɛtumi adadi krataa bɛnia kwame efie no mpacha ɔmonye mame krataa na amokɔbɔ no wɔdwe so no ɛberɛ na wokotua aka no moma ne nyima me adeɛ baako a atiefoɔ establish ɛwɔ ha de sɛ bɛrima ɛtɔ agyapade a sɛ ɔne ɔbaa te a ɔpaa no ɔyɛ ne Mr. and Mrs. na mmom sɛ ɔyɛ ne Mr. mpo na woyɛ wowie na yɛ wo ne ɔbaa no ase tena mu ɛna mo brɛyɛ na mo tɔɔyɛ a sɛ yɛ Mr. and Mrs. or not sɛ ne input ɛwɔ m bia wontumi nka sɛ wogyaa ne korakora enti sɛsei no elder blow first ne sɛ ɔne abusua kɔkɔhyia ayɛ no abusua ka ama no ate aseɛ ama ɔno nso ɛde n'adwena ma sɛ 5,000 Ghana cedis ɔde bɛgya ɔbaa ne kwan na sɛ ɛde sɛ mete aseɛ deɛ a sɛ asase a wo ne awura yi tɔɔyɛ o sɛ efie yi a wɔka ho asɛm yi o ɛno deɛ mu biaa awura yi anya mu biaa nyɛ saa sada no yɛba ha na woka almoni asɛm ɛmsɛ wobɔ biribi so saa aha meka sɛ ne korakora sɛ anyɛ hwee koraa no saa na woka akɔsi ɛno yɛ mimi quotation nti meyɛno nso na me nso mefaeɛ a ɛyɛ sɛ metumi ne abusua ne yɛdɛ ɛhyia nti ɛhyia bɔɔ no ɛm sɛ baabi a ɛkɔgyina yɛ ɛno no na adeɛ baako a mɛka de atu atoɔ ne sɛ ewiase deɛ wodua bi a wotwa adeɛ bi a bɛhyɛ wodua nkunuma wontwa bɔɔdeɛ wobɛti nkunuma ɛna wodua bɔɔdeɛ a wobɛtwa bɔɔdeɛ wodua moko wobɛte moko krataa yi a wode abɛi deɛ ɛda sɛ kyerɛ wo sɛ meba awuraa no deɛ na ɔyɛ danseni ho no ɛyɛ wei a anaa yɛ deɛ hia ɔno koraa no wansan bi awuraa yi ne danseni bi ɛyɛ deɛ wopɛ sɛ wode fie no sɛ yɛnka ma asɛm no ɛnyɛ yi deɛ nti na ade baa ɛkyerɛ mu na yɛhu deɛ ntire a mede baeɛ ne sɛ ɔn sɛ ne first appearance no ɔbɔɔ me kwaadu bi sɛsɛi na kwaadu no ɔbɔɔ me ne sɛ wɔkɔtɔ asase no wɔde 150 million bi ma me asɛ saa na me metee no wanka ne saa
enti sa ayinu na me pese yehu se ye ko tue sika no first appearance ukobi ana wa ankobi enti krata we kan de krata ne na ye ka ana me krata no de krata ne be ka se ukobi ana wa ankobi krata we no ewo mu se mo amko first day no first day ni se nipa ne sen ai mu na mu di e wo first day mo ko second day no so e wo so third day ni na edin do no de ko ye nyina no wo so enti me nua ne hwehwem se edin no wo mu se ne awo ka no aha we die wo mu ye se 31st May 2022 aha abaya wo ne eda motna free year bay obeka ya brawanim ebacho yetna ye de 5 years na ekui emfie num na ekui ebacha eda ogitum se motna ye emfie num na ekui entisa etesen kan de etie ne se August ya ebe na me no ba ne 3 years until last August ne nya 2 years mo ba ne wo mfie say last me kan me say 1.5 year ebacho 1 year 8 months 1 year 8 months and a woman. Me woni obehunu wabusu animu no obekai. Me pa cho. Menene tena ye nanka. Me na menene ntena ye. Ebele obehu ene menene ntena eno obetu metirinsa. Okay. Oba ade achi ame. Se wo de ade eku proof a say ye court ye mfa photocopy na eko. Ye de original copy and eko. Enti elder original copy wa ha. Original copy wa ha. Ye no fa no kire. Na ye hunu original copy. Nyina so enti we de krata we. Meba. We ye krata ye contract of sale. Se nipa o ton ade no e de ama no. But ye kan ye kan enipa bi din a se nipa no e na gina mu bi e ma ye koye. But o hwa ha ya adansefo no upon Richard Nikodi dance ye ma upon Richard ye kwai one dan de mo frɛ no de uyi ne dance ye no ono anso na saa da no oba be ka kire ye se saa da no e ya ba ya we na ye dance ye de ma wo enti ene ye de na hey upon Richard ne be ye dance ha enti na me kire wo se tema yen ye duru ho no o se mdi nga kan bibi se ye duru papa ne ho no papa no frɛ me ne Richard ekura ne de no oba yi ka ho onka ho oka reception papa ne tonsment papa ne sons etonsment into the office no eye pie ne asa oba ne ko adwusu na mo ko inside na wan ko bi ko inside ne wan ko bi eye me nya copy grab you enti say papa yi se obeja oba ne kwan a or the 5,000 ene eja ne kwan okay sabe ye je amamre ne amane edi enti elder waka 5,000 ansa ne beto ne kura de ama ye beto sempa de ama wure ye busa ne kura enti kwame ne kura ne se migina wa ye money sa ye nka ne sa ye je amamre ne amane edi enti uba ye nimu a sabe ontumi enka sem sa amane enti kwame ne kura kwame ne kura oba de chiame ye frame na Krobea minum ne sa se na Krobea ba de me kan se kwame ne kura no me de 10 beka 6,000 Ghana cedis eura papa yi se tena wone tena ye oja okwan 6,000 Ghana cedis osempa cho menye ebelebele ba amabele menye da mene won top fika kalakai plot ba ko da animu ya sanso atop plot 40 million eno so da ho se sika na ne edi kotua no ene ye te so ne edi kokoto sa plot no enti me sanso ne ye afokure mu aburo ba 50 rovers de wa fa ne nyina last year emu banche be 1.5 acre medua ne nyina wa fa ne nyina enti me bla so abade onche no fa me de mame sika no de mame ne de menye na nye chena na 60 million so betumi so de atop plot no bi wo bo da bi 250 million ene ye top plot enti no enya de samaje fisa mabere papa ye kotu ya dan ne kakro ojame ne Richard e wo dwoso me na me de ne ba na beto aduane ma Richard di wo kumase
Ojane me pato de Fred Richard sesia Ojane jaye o ketia me na me tadiane ama Richard edi ye mfanye lol fen ko opani wo boa o Fred Richard sesia obeka me na me ma jaye o ketia se o ba be fa na de ti Richard say ya na blanchi we me se wo ko me na me tadiane ma na o ketia eto ye kwakwanfo na me sa to bread e sa to ne maka pato de mo Fred Richard na mo musa no Ojani jaye bela ma brɛ no ene ma do me bank be for ma do me bank be say 40 million ni nyina me de aka ho emme me tena ho na me ya yetimi kofa ayi abobo ya be for me hu ni nyina na ba na me ginagya ho anka ya ja ntro ni twa ni am de hachi ona ti ase no ono ni somfo na wo ya pocket said wa pocket ya no what baby wo hwame yeso anema ni nyina mi sister wo mansia ene kan me ka me ho wo yeso ne saa de gu tank ni ma ne yi ho ni wia na wapie ho wo se mo fa enwo no nkoma menka sister bi na last week ode ne baaye no wo se me bua no wo pani me ne ya adwuma nyina ba ma ni se me se wo to chale kura ma me da e wo madwuma mu a e wo na adwuma ye ni mu a won na ti we wonka wonka no kre Bema ye bema o ye widi ni papa wonka no kure ma me ya me wo ye entoma no kofo ntoma ye emu hatri ba ko ene wo de me sida no suwa na de bra ma bre be se 3 years entoma betem ena bema yi de ba ye bag o de ba ye no enkwala entade ye sefa turumu wie se ne ma ene wa pake ne ma me bie so na jo me suya na ka o he de ni me shampo se o so okoto me bedin eti me hwa se bi kro de atade bi asom atade bi ode kan atade ba ko ode kan ho areho ye to na ne bo so kra be 50 cedis me fa atade ne hye na atade wo na me de ko CAC de ma ko to me bedin na me si atade wo de mintimi fa ko na me ko be kwa na me ko to ya pam bom 4 million na me de ko ye anya sa me ne ba ma yitina ye me kama ni huna mafamu a enti se ono se amani hunu ni nyina no on de enko o ma 6000 enti se wonye ade na abeje opani ma de bia mabre ni de onche na onfa me de ma me efi se bibia mu mabre ene yenya enti bra mabre nyina wonche na onfa me de ma me se mabre papa se wo bia tu wo bojare abonten so a ubehu ensama ye beka me se me pese me ma me watete no wanya ye ni papa ya papa hutam o ma me atete me se wakọ afọ ma wa o ma me atete na wo na ma do ye ka cho se ba de ni mienu na be do ya wo na se me kọ afọ ma me kọ da me se enye me ja na me ma ba me se na me minimu no na me nimu se wo kwa ne pa de wo ye na me sumuni o pa na wo de ahye ho pataku pa no ma e de draw na kwa me nchie de o be bia be twa so aba wo be twa me ka cha mami ya me akonfo de ma fa mami ya me ka kire wo se ena abusia sika kora ko to abusia land nyina se so ye millionaire wo bojare wo to abusia land nyina aboso me ka kire wo se hello etiefo Mesramo order in my court order ayiwe ya mumpebi mame wate Dr. Helper Plus we dey na ye donated by Helper Plus wate dia ye hwimu konkoi no e ba kuma me order obi akara no ntum Mesramo akwakotia na wote wonu pocket na nam ho na we say ba ma blabo mu betimi aka kirem say we di me say aka kirem say we na me no why we betimi don say sabo wo na wo dia kuma say bo bi pa na ka betimi ayi ba no to aka wata dia say ya na de ba ye wata dia na wo de ba say ya na wo so ya ba ma jina ho na me nche ana ma bra ma wo so ya ba ma me ba me chi me ma bra ma wo so ya ba ma kwa me nchie do ga dia bia wo ba cha wo be yeah
What are in my court? Hey, all right. And some are in my court. Therefore, Asem we no. Me pacho, meba. Nasika wom na ne amani bi chance we. Tobo. Na kwamie. Udin hello. Mami ya. Hwe. Mo energy tendency nti mo de mo ka se medwowa ho. Hwe. Before guys o ka ma me ya ni yes I. Bama. Adana kofi o de o ma ni ya ni. So o de ma me ya. Hey. Bama. Hey. Kwabrani. Wo ye elder o. Adana wo so pa me konfoti. Me pa cha o. Adana wo ti so pa me konfoti. Hey. Ewura me kase muano very good. Atiefo asem yei mo bebam. Na kwa me yei usi sika wo bank note mu. Se boni ni ba ofie na wo de ohu ne so ye boni a ye krokro no ne pam no. Na sika wo bank note mu yi bi na faja ne kwan na so o ka kire me tie so o ka kire me se na me ne hwe. What ni statement was it down no na wo won to na bia wo na me so me se hwe book no me say have a payment ram ko e kwa wo tobo e say that way de wo yi ne dance ye ho no me ba ma me kire wade bi me hayi ye the first and figures na ye adwuma sa de we wo de kokodina court na ye the Richard hwan eba beginam say you no ne sign ye na Richard opon yi ba be kan na no na sem na obeka wo radio yi so a wan hwe ya do betum me pacho dia wo krata kura wi me pacho nyabotre krata we ye kura wi nipa na wo yi ne dance ye wo sa krata we bu no sa nipa no ne e frɛ no edu obetumi kura aka kyerɛ se sa krata we no signature ne kura na bi anyem signature obetumi aka sa asɛm na kyerɛ wo enti na no afidie we so no ananum asɛm ɛna ɔkaaye ɛde sign mu mienu mo hɔ ɛma ye hunu se wo sa asɛm na adam na wo ka na nya no korɛ na de awura we kaaye no ɛna ɔconfirm wo afidie we so de ba ye enti mesra mo atiefo awiai ahoma we so no memama baso databa ye ne ho activation mame me pa cha mumiama no wo ma ha obia muana no wo ma ha enti ni bie me phone lines na tum atiefo na mafa mo a mo na mo ye public judge mo na mo ye public judges enti memama bam na owura yi sa ne korakora eye 60 million ababa wane se dabi wo ba no na wonto saa dan no hwebra me ne wa bebre ene anya saa dan no wasan to asase madwuma ne me bre nyina no ayekwa enti memegye a enye yie edian na mo a mo nso mu tie no mo beka edi afa saa semwe ho number sa me de fa mo abaso no eye 050 522 4944 afa 050 522 5578 ofrefo a wudi kan wudi de say na aka say free he nana Krobea ye ijanu ko kwajanti wadwen kire wo saa semwe ho ne say ayami ya pa sa da na wode wo so bia nti ayami ya obiwa wo so say bi no o ya say nti o say bi hello aha da na so o ya semudin na akwa ojo obai pa su njere o ko na wa tare ba ko na je wo atare ba ko na ali kuri wo ko do mu o ana obai ya aso wa sene ene what for to fie o ka jo so obai so o ba da o su ni 60 million na 60 million na bo ni na da no e sai aso fa wo bunu ko e sai so wa na se wu no di no na ba to no wa o me ba. Faka bra yo ye twel. Hello, we did the say na aka say free he. Hello, good afternoon. Yes sir. Dr. Friend Daniel. Ekia ko shoemaker de baba. Okay, ade baba shoemaker wa dwen kire de say. E pa to ga ka me kan say. Ope no wan kan kure. E san say ni pa wi na dance ye no. Wa ka say wa ka emu nu kure nyina ama. O ha ni na wa kan. Na onu obi atena
Aya Juma now so workers Obamano 50 million. Now there were kwasi ebu no. Huh? There were kwasi ebu no. One channel no be na de say o ba be popo na ni akire obano. Na me say o de aba mo hono de ba bia no kure da bia mo de beto. Okay. Ya da se no adwen kire. Hello, udi de say na kase free he. Ya frame solo mi kase free be kwa ya besoa. Okay, be kwa ya besoa solo ma mi ntie wadwen kire. Nana, my no me di no ho ya papa so se wo ye elder. Hwe, ye ni kura Bible ni bi. On sada be gina ho no mo no. Wo se oba ne ni kunda da, yese ni na yetie yo. Bet wo buko bonkuru won tman fa no anyina so. Anko bonkuru. En ada no kan se awukotu ya we ni we adanse ni ba ye so be kan na yetie. Wo ya widini mo mane ni nche ade won na ye bia se kan na wo kan de. Atiye fo kwa ye ntum. Wonye ni papa nya da wonye da no free ni dire so. Okay, me da se no adwen kire. Hello, udi de say na kase free he. Pacho ye frame Mercy, me kase free be kwa pampas so. Okay, Mercy be kwa pampas so ma mi ntie wadwen kire. Ye pacho ye papa no. Sika na ode mami ni aba ni di sa. I will say emfa penny sikeni. Na se woko ye pakra na de mawa. Ene uko nso garamba kokra say. Na 60 million de me bray we die isakra. Okay, Mercy pampa so me da say. Hello, we did say na kase free he. Ba mi did na kwabo ayo kase free bi jawa. Okay, na kwabo awadwen kire ne say. Ma yin kire say. Hello, Nana Pabwa. Me say. Because I pray. It's your adventure, Nana. My adventure say. Mamma ni bra one bra walk at a prayer with you. What's your head? I'm here. You know what charge is the person of the mamma and you for an idea, man. That is 10 million. Mate, me da se no adwenkyere. Hello, we did say na kase free he. Me fa to friend Peter, me kase free pankro na. Okay, P, ma mi ntie wadwenkyere. Me say ibuza e da ma me say, mbusa e da ma me say, o se dansini no ene sister na koye wai. Eti se nka mbusa dansini no ko kan say enka ye de black da na kan ye no kra, asema nko no so beka. Onya ne nsam na oto ye no. So wa ga se usisi wunyen nti wa wo dagre ho ante ya danti ayama wo o na ko bia mo fa kwa bi so na munya azise usisi sa no me da se no adwenkyere. Hello, we did say na kase free he. Obi amacho ye friend kwabna usu na kase free dan takure yo kwabna wadwenkyere ne say Krobea odaruma oba no senka ofa ho e papa de manu sha anadu mani ya ka police be che no. Besema ko be amonjire be man nti ono ba ne papa ni hwa no onso ne ko ne be do ai. Wa papa ya hu za no so police for be che no. Se ne no ano ne nto enye nti akobia. Na ye chero ne ade ne kwatume. Ba me no. Okay, mate no adwenkyere. Hello, we did say wo ka se free he. Nana ne do obo ase wa ukro ye famiteria. Tawia ma mintie umfiri bu ase. Yo, nana Krobea na wasli ya pa here. Because Eda na obetra se o mana kwa ba be de mo mano. Ele so be se dia so bia bi gan mo 50,000 mo first so man. Ya bana na. Bisa ni se ni ya bana ko biye de sa fe be de. Uye Edo. Ifie chen na fa fuya ga de na be di on wo we di o ka se yi me ska de e so akra. Okay. Meda say hello, your friend was say na kase free he. Hello, na Krobea, ma ho. Ya ja udi de say o kase free he. Se me jabe to ya se Yaw Asante be kwal. Adwenkyere ne say. You am pa so ma adwenkyere nya ne say yura no se no ne abaya ne kasa yi na ya se kan tresim se so fa kwambon suji obi eja pere ne sika obo ho penso do sonson ti do metere e dare de o ye ni na se ka fra madam se ka se mi se so bonya me ka boni a uchama bon sam to we ni mi na ba na mi na mi ga ma no an ka se ge ya che bi de be che na o me ga se mo wa ma so we do na ba ni ni na ba bi di sa na to nyere de amrosi. Okay, me da se no adwenkyere. Hello, your friend was say na ka se free he. Hello, no kwa me kwa to free na na champion. Ka se free magazine. Na wa adwenkyere ne say.
Yo, I mean, some of them with my father, with my son, to my kind of mind. One more only come up for a whole. A blanket which you for, or born a shuffle. Yeah, last week, you know, it's you. When they or bundles your phone, what class or more to say. A good morning, I offer to send me a man, and that's one. And I want to correct. Also, I need a bush yanni question. Last week, you're losing a dance here about seeing a dance here. Who was on the say? Was she or no about no attorney down that? Why did you try it? I will down. Now, for a dinner, oh, Barbara down, no, I said, and I mean, to the book could be more moving. Papa Brangeduma, Ghana Brangeduma, Amam Brangeduma. I give beer or four bano and son or moyeno. Okay. Afrafo awudi ho wudi de se na aka se free hey. Yakoya mo home kaza kuma tonjo. Frau say. Ba jo ni bi do to ko entry. Kwa ku adwenkyere ne say. De ba sa blanche na kwa se gboro ogu oba no. Se su am pass e ni amba ana di bushi ni gan ko de sabedi no. Afrafo be a se no kwebe de wo mo. E da masu mo pa mo ye. Okay. Ofrefo a wutwa to ye fra o say na aka se free hey. Ye fra na champo agrege. Na na champo wa adwenkyere ne say. Onye da mesiripi onye da ni fini so. Bible say emma opani free nwe na otwa nka. Oba no ye pani ase no ye ne yere. 2 ye fa say skama ye da no na oba no fe da pare aka no. So opere so sa de ha. E da ye konfo. Me pa cha da bi ende men kasa. Memfa frefo bia bio. Eye memfa frefo bia bio. Mabedwafo, mema mabedwafo 2 minutes. Eja kwa mitrase. Na se wutie call se ba ye dim ana. Obaba akope ene frey. Enka in this instance, mema fra, mema raf. Eta wo maso enam de emabi ede ye mema bintia hwe ewiase enkrobo enne ya ade nyina de wo beka na de yeyi beka eno ne de to nsane ne na ye hwesene eko eja kwa me just a minute na medasi my chief obi judges ya kan said ya so futia edit ya woti ya na ye memma ni bi ye me mani bi mesre eda se ompin nachi na o meka bi baba nche menu ebe hwe na last week utie nkrobo na orokọbọ we ya se o ja obare na ware na inso bi anyinem kana kro na se ga unu se ga na hawo se me bi adwuma mpo na me fa me ba e wo se boso nso mtwa mbaneka e ma fa na adwuma o ye adwuma di mame nje se boso nso mtwa mbaneka ba obi bi nche se me ame ba akọ na obenyini o yem say ba ise o say okọ eno ge we maame ye dokono tie o daga ne maame ye dokono anam say ode no ko bo edanti maame ne bufu say se de o maame ne ko ntimi nyema no kenke na o so to na otu aka no ma no ye da ne bo ndotrew okọ na maame ne ye ne kenke dada nti o to ye otu aka sa o to lo ko na ye otu a ne ona bo ndotre yenka se mi na 4 million a day say eda say am pass ka eda bo maame ye ko ma 4 million a day a nana ka abaya se na otie nka sei na abaya we otie me ba cho eda mba cho na me wie me srawo ye me mani bi eda kasa wo na wo platform no me be mani bi se wa ye mfa ne se unua ba nie e na me ye kwa me fa unua ba no e na sa asem we na me di na nke be yo de okay obi akola bi ka asem bi o se ye fa 50 million no ma o ye fa 50 million no ma o na mom ajapade na oba ne fa obeti ase ye ma 5000 no ye ma 5000 na ba fa ajapade na obeti ase uko kromo no at least uko no unu na koda bia mo tere se mfie mienu mpo a won na tena 2 years nde me jitu nti sa 2 years no mu e na 160 million no na se me hwe no me hwe no o de bi bia ndi en me hwe no ba eda we tiani bo wo ti ase me hwe tiani bo eda tiani bo why tiani bo na timpan fo ni mesrawo meda se eya kwa me oba de achi am 2 minutes
ɛwɔ asɛm wei ho deɛ tiefo aka ɛne deɛ ɔnso opesa oka 2 minutes fatuma me tumi nuayefo ɛda sɛ ɔma na koma mrafom deɛ ne kasa wakasa firi ana no nyina yɛ sɛ odi awura yi ho yaw ɛwɔ kwan bi so ɛno nti ɛna ogina so a ama ɔkeka saa ensɛm wei no ɛno ɛna mɛka kyerɛ me nua yi sɛ ɔma na koma mrafom na bɛma de yɛwo bɛma yɛma odue enti ɔnka na koma mrafom na baabi adene da no ɔma yɛmfa nto ɔno atea ne yɛbie phone lines yi ɛmɛma nko a na afrɛ ɔba baako enipa baako kura ni hɔ a ɔka sɛ ɛdadeɛ no ɛyɛ enti ebi a sei ana amunyintum di ofre ye bia enti sɛ yɛn na ebi kura na nka yɛhyɛ ase sɛ yɛ kasa enka ɛda bɛka sɛ ebi a yɛn na yɛdi asɛm na tia no ana sɛ yɛbua ne fo nanso so ɔno ate ya bi ɛna ɔmo ɔmo frɛ yɛn ne yɛfrɛ wɔn sɛ asomasi bɛkasa wo ɔmo frɛ yɛn nyina wa wate bi enti ma wakompa mmara fam na gya ne yaw no a ɛwɔ wo mu no yifiri wo mu wo yɛ kristoni ne deɛ ani ntina wo yɛ kristoni no wo yɛ ɛda no deɛ wo yɛ ɛda no deɛ wo yɛ ɛda no deɛ ɛwɔ sɛ wugyae ɛma no na wo hɛ baabi a ɔde bɛtoɔ ɛfiri sɛ nea wanteɛ no wante ɛyɛ wowai wɔyɛ ɛda wowɔ no da yansa na ɔyɛ ɔnwa deɛ abɔ me da ase atiefoɔ hwɛ kwame antwie muntie deɛ meka no mesrɛ mo ɔda ɔba deɛ kyea me mebɛdi dwuma bi na dwumadie no a mebɛdi no mɛsa dane ama mo wei ma mo nkɔtena office mo nyina nnuase te sɛ deɛ wakɔ kɔɔto a yɛdi kɔɔto da ho abɔbɔɔ no na asɛm a atiefoɔ ɛne mmoa makai sɛ ɛda wɔ ho kɔɔ bi a ɔnyɛ sɛ ɔwɔ biribi a ɔpɛ so ɔka kyerɛ mo a ɔnka na afei mewie a mo nsa mfa mmerɛ biom na momfa metom anim enti meyi asɛm no afiri Asem Beba Dabi court na mede ama fɔmfoɔ sɛ fɔm monni saa adwuma ne ma me na mowie a mo nsa ne abɛdwa no nyinaa nsa mmra m'anim ha na deɛ ɛkɔɔyɛ no momɛseyɛ but atiefoɔ monhyɛ ne nso na monhunu sɛ wiase sɛ woyɛ wadwene sɛ wobɛfa biribi fofoofo a ɛnneɔma a wobɛtua wɔtoɔ no ɛyɛ bebree sɛ yɛyɛ a yɛka sɛ akurase ni baabia o ɛyɛ nipa wo suban na bɛkyerɛ sɛ woyɛ akurase ni baabia enti woyɛ biribi na woyɛ sɛ bi a memani ate why because mefiri Kumase na aba mefiri Nkran na aba mefiri Tamale na aba mefiri Sunyane na aba master baabi a wakɔ no yɛwɔ bi a ebi a wakɔ n'anim sene wo aboa kyekyedeɛ ɔne na busua hyia wɔ adukurom sɛ wɔn mu yɛ nhyiamu agya bɔmɔfoɔ yɛ a wɔnim hwee kɔkɔ pia adukuro ni mu meka sɛ wɔkɔ ahayɔ no wɔanya hwee wɔkɔ sesa akyekyedeɛ ne na busua nyinaa na wɔn mu kubɔtɔ mu a wɔso akyekyedeɛ ai agya bɔfoɔ a yɛde ne kɔ fie no ɛna akyekyedeɛ ne na baako di su no wɔwia wɔ bɔtɔ ne mu no wɔkɔ abusua panyini hɔ no wɔkɔbusa na abusua abusumai na bɔfoɔ bɛsesa yɛ nyinaa de yɛkɔ adi sɛ de kɔ nsɛm na ayɛ dɛ wɔsɛ me nana ka wakoma to yam panyini wɔ fie yɛde nkyɛ akyekyedeɛ ne nana no mu akɔduru fie wɔbɔfoɔ ani agye yei no obi fa ho kɔ nana mfie kɔbɔ nana amaneɛ sɛ ɛnɛ deɛ ɔbɔfoɔ kɔ wiram akyekyedeɛ bebrebe bi ɛno akɔ so aba tu bɔfoɔ monkɔfra akyekye ɔbɔfoɔ so ɔmfa akyekyedeɛ no ɔkɔnya ayɛ no nyinaa mmra ɛna ɔkɔ so akyekyedeɛ no de bɛgu ahemfie nana busaa ne sɛ bɔmɔfoɔ ɔsɛ nana ɔsɛ firi sɛ yɛwo wo firi wo nkwadaaseɛ bɛduru saa bere wakɔhunu akyekyedeɛ bebree sei ɛgu faako da saa so a wɔnom na baabi a wokɔfa amoa ne firiiɛ no fa moa no nyinaa kɔ na berɛ a wɔso akyekyedeɛ ne sɛ kɔ wira mu hɔ no
ana akwada no de ani gye san call ne nana ne ho se nana yi wo san de ye ko wo se ai se me ka kire wo se panyine wo fie mundie o se me na ma jimifo Krobea ma jimi ena wo ne me ko kusibo wo ba ya wudwa ye no wo yi ne nso no ena de ma me se me nkɔwe a me ko fie a panyine wo honam de bakwa oh mene Dr. Ebenezer Ajeman eni e ko wiram ko kusi hayo ya ba mo hwe de ode ama menie na nyansani na kase wajimi ne nso no wayi ama wo no eba saa e de ntokwa a emu oden ena eba Eda o represent a certain brand asafo a memfa wonu ni agroba akusie sika ho bi enane wo ho obofo enane wo ho de woni ni ko wiram na okoyi nso no ede ma no sa hwe yi a ede nsem beba enti mesremo sima kakra bi munyina mango na se na monye ntoatoa na monsanfa resource no emebo me adofo resource beba mehu se amanfo nso wa ha evangelist akwasi agenu osana Krobea wasemu a waka no eye saa pepepe ogoro mensa eno se na Krobea ya asemu o nyame ne yemboafo 6000 dear elder sa kowachi na sebe eye too small se obeka sa asemu yi e de akere yene atifu nyina Dr. Hyper Plus akaba opanyina ho te say Nyankopon adom bibia eboko pa ya de Nyankopon ne ase yes enenso ye benada yes ene ye da foforo awie ya se hia bio ebre na wiedu awie doctor to yangidie na me da ase na Hyper Plus Pavi Plasmos no nyame adom adanse no so ba na eba na ho abehia pa se sisei no obia benya ne Hyper Plus Pavi Plasmos na oni na busua so atumi aboa nipadua ma eniema a eni se etena wedie anim no atumi afiri mu na o ka ne se ya obeka se o na se me honye ehye metinya me ya menyare denti kra na se me koto Hyper Plus Pavi Plasmos na sisei yenuane na yedi no se yegidi o se anyini o ha wo ho yen edidi monten so kra de no de yenka ena de ono so ka se o me de me ntwaduane wa bonten so mia na me noa me duane wo fie no na nema ne bi wo ho a ye de hyenuane no a ontumi mpomfo ani hunu na wakwa akonoa wo wa fie e de poison oni padua no na de awia ye ne se enkum ye mpreko enya se udi ya na se ekuraduru udi ya no wawu na ntesa eto ne boase na e de hawa eso aba oni padua ne so na de obetumi aye de aboa wo ne wabusuafo empo ene oman Ghana ne se ubenya dudu a ebetumi aboa nipadua na ama na yiyi efine niema ni se etenemu na dudu na ya kan no ene ya no Hyper Plus Pavi Plasmos inti emani je pa se na doctor for nom necessary nom achechire for nom empo student nom mesre obatan a wotemi nka enu ne bo nya din 60 Ghana cedis ubenya miensa ni nyina bi na 60 Ghana cedis na maye ne se anka wantumi kura no busumi ni nyina audio nom Hyper Plus 1 Pavi 1 Plasmos 1 me ka ne say no miensa ni nyina na 60 cedis enti nka wo invest 60 Ghana cedis ama wo ni padua no se wo ye ni say ya wa ne boa wo na na fi se ya re eto chel so a e de nima bebre na eba se obi wo hono ma o tie mi asabe oda diabetes aduro so obi da kuma ya re de so obi da ulcer de so obi kura to ase na twetwe no obi da pain killer bi so because ni ti e na edwa no obi mojaduro bi na ye de na to so if se biri bia no mojasem no o hawo e wo ho saafo ni nyina no sabe o da aduro so de nanso obetumi aboa wu nipadua no ma nipadua na kenyan ne ho kakra na Hyper Plus Pavi Plasmos anka wano maduro wie no o de ma ho don hwere wana wa bi na no mo Hyper Plus Pavi Plasmos e ya no pani anwumre na o de hwade good me number betumi afre doc menom ne sei me babi ebenom ne sei me nua bi kura nso ya hwe we na etete no Hyper Plus Pavi Plasmos ebeboa no ana me numbers ne 0542 77 85 72 0542 77 85
85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye helper plus pavi ena plasmos na ne bo ne nsesan ena sabio so okọ baabi na obi de ma obo bi e wosoro so Otec FM de omo say sister cities miensa battle background center sa mesre oboa ko baabi foforo enu no ye pese obi enya so mfa so na sa anke betumi a ode no mame fa ne sa o no ma Dr. Ben enya ne ho sei tam na etese yesusu ano se edru baabi na oyese wo nkosku a wo ma metumi kura pa wa chewo se koma me eyemiti na wo yenyini ye ne hu se nyeme ma me ana papa na ne ye koma no na sa ye nya ne ekosku ni ma ye hu se hepa plus pavi plasmos no obi tie na ohun ne se me konom kura na Dr. Ben ne benya ne ho a na ene se nipa no mpa bibia na dwuma ye ne na ho odin te se hepa plus pavi plasmos no onome no na efise se nipa no anya dudo bi saa woni widie mu na otena ho saa se o menyare me ho nye hye hwe nya me bibia yoke a enche se nipa no yare nti atwema kwa homa kwan yenye because ye disika na ko health insurance nim akwa ko save life and enkwan so de ontumi fa bibia antoto enkwan ho na ne yenuane no koso a na ekumyen enye ma ye home na nti enye wonwa se sabio ene ko bi momone ne kakukura no hwansena mpese besi so dodo na dwen ko so hwansena na tu ne ho fo se okosi so yi edi aye no ye di insecticide spray so anka yenye nyi bai na de minim no se mafi abe na chi no ne yeso se ye de pam mafi na nkasa no eye duru pam wansena no asai se pam no ye duro kra sign de maun ye kuku a ne di nso gumi na ye punum good ye punum eye mafi ya na eye dey die pa na free so beti bayira ho mama ne ye di insecticide spray etumi spray se ye mpese hwansena ebesi momone so na momone nye ne nuane edio eninti ne be se no ontumi nya wo ho hwe de obetumi ene se boawo ni padua we na entumi nyi ne emfrim enti na mani je se woni akane na omo nye herbal oriented ene safo ni na onom hepa plus pavi ena plasmos obanom na ade a me sansre ne se wo a wai wadwen se o me de me nom hepa plus pavi plasmos na me ko pe dudo bi eno so aho ade se hepa plus pavi plasmos ene you should be very sure say sabe emfensu so aso nkobrew evi se ene haban ne tie no kura no wa hunu ba bia bete na haban ne nya problem ba be bia si ne problem yakobo so ene tina me to sere se o de no mame se de na ye maame ne papa mo ka se kosuku mame no hepa plus pavi plasmos ene mensa da mensa yam se o de men tododo bosumi ni nyina hunu humo ma wo hu 60 cedis said ye obi adwuma yetua ne ka no de tua wo ni padua ne ka 60 Ghana hepa plus 1 pavi 1 plasmos 1 ye woni nsuo e woni topaye me personal lines no e 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13
3 6 7 6 7 898 na owa amanoni a sometimes omo bro obi adwuma oye no ohye freezer mu oye nam ana fruit adwuma obi bebi oye no pollution ni ade nti sa bre ni padua no wa hoden nti ohunu wadru baby anka yeso odwodwo ne ho no ni padua na hoden asa afi na all struggle pains eni nura no eden obenom owa amanoni 0542 807 907 0542 807 907 na se obema me kwan a yewo obi wo ho no ma onya ya said ya no pena make no wayeso odi eku no onya fufuo pa sabio ya bo kwan papa guso anko bedi amodi ni bia anko ne bom obi a otie Asem Beba Dabi a busumi onya hepa plus no me won se maye ne se busumi bia nya hepa plus pavi ena plasmos enom onya bi no me nanso sebe sika 70 na onya bi no me no na so obema saafo no kwan a ye makakra kwan no mo magibi nkonom ne mom wa obetumi ato de mesrew kona ko gibi enom na wani a sabi bibi nti omuntumi nkoto no enfre magibi nkonom. All right atiefo muadame bro awiai sane Dr. Ebenezer Agyemang osienie na sebe memmo matiefo nso nhira engu da biara da menyo bia me ye pesa minkuminya ye ka wiase abraboi ye se esiwa no nesima no eno ne agro no na da bia me nkwa nesima no nensi wonso anu bi na kire bi yade e bebo wo a me betena radio so na me kwan a wan ne betie me enti se ne doctor aka no me nyina no nto fom me activate me phone lines no ofra ubebodin ba bia owa ofre no obeka na de akere me na afi mafawo na machew enuo no miensa ni nyina bi for the sake of fairness after for na start fredada but for the sake of fairness me bo me phone lines are me activate no numbers are me boy eno na frɛ 050 522 4944 and 050 522 5578 dear my boy and also na frisi me pa cha ofre for we kan we dey say na ka say free Enkroma da san o ka say free he Jacobu Amansia Central Jacobu Bosome machi unya hepa plus pavi plasmos ni bimfa ni peduam manum bi last month meant we na menyen na last month de na wonom ye no net senti a wo pesa menche obi mu yenti na me sa pedi okay ada sankroma Jacobu machom yensa ni nyina bibra na beje wate hello wafrefo a wotoso mienu udi de se na ka se free he Pacho fami na na te champo mi ka se free magazine na te champo magazine busumi wunya hepa plus ni bi mfa ni padua ni mu tede mu ti bo wo da wi ye nim so fa so me num bibia enti se na wo twe no nyankoi na yes, ma kai ahoma chike in Kenya ya Kenya no. What come some? What dano? And one a benyano. Who sampa? Me who sampa? Me na te champo. Pia nana jutu. Ya wodi ya wonnom no na wotwe na wotwe. Enti masa cha omi ensa ni nyina bi. Bra beje. Wate beje. Hello, we did the sana kasa free he. What's your friend say? Oforiwa. Edie oforiwa. Eki oforiwa. Eki aforiwa kasa free he.
Pechi number 2. Hepa pras no wonom ne bosomi ana na awotwe. Patrona, Wonum bi da na de na account sa fa di ahase enum bi de na account ka kire me. Adanse na kikiu eve kikiu na wa wonu nso abeti ase wate wonu abeti ase bra ma chaw miensa ni nyina bi bra na beje wate na no wa wo be safre wa wo be safre hello we need say na aka say free hey hello o se afra say the friend Terry Abala mi go to Obuasi o Krobea Terry Abala Obuasi wo wonu mo de na awotwe ana abosome amenu mi de na ochina Krobea amenu ngai mi nya babi ha so je Obuasi mi Obuasi ni uni aba ne sese oye jumo hono be 2 weeks ni omunya bi o pharmacy hono mo Boase dia wo kɔ Boase Central Market Boase Smart ba ho na ebi bebre wo ho wate mate wo ma pe bi atu ato nyina nkɔ Smart ho wo mbenya bi ato wo ho wate aha na wo ankasa no na watwi wanya bi anom Jana mi tell you when California. The menu ya na me sawo 3 ni nyina ho no. O prai no ma bob nsama ma cha omiensa sa beje ka ho ye ni California de ma me wate beje ka ho. Ndia wa pom den de wo ye se ya no ama mani age wo. Hello ya France na aka se free he. Ba sam dia kecha. Me ka ta se ko te bi ya ko. Akua wo no na awotwe ana abosome. Ebacho mi no bia chekala se na cheka na ye papa da e mi no bi mpese me ka ba gibi wa how nipadua o last year this year what 3rd month mu won san no mu bia mu wa ha ho ka ho tumlika na beje miensa ka ho wate beje no wa ha ho wa mesi ade we wa ma ukuna huna mane kwa menya sa ade ni bio o ya sa obemambu afu wa ho o yes up obemambu afu enya sa de no kra bio wate wa frafu a ugina haudi de say wo ka say free acha kene Messi mafo ye ka chati sawaba Messi mafo sawaba onu mo de na awotwe ana abosome ka cha obosumi ya na Messi de Europe no mo ya na afa ani aka ho beje na abosumi we ya nkokema ha why me mama kwala de dia blame me pama de enti me di de man no abedia ma ya de pamfui beje last caller your friend say what is free hello pacho we dey Francis Obimpoku we ka say Francis what did you say Francis 16 one of what you go school hey wo dia mi musa ahwe bra beje asonase ya Francis Okuku bra na beje wate beje mi school for the dia me first school for ni agro wo mo nso ka me prime ne ho pa ja taba se me fatu nka ho ye fra se na aka se free he chohu free radio ni ho na ya da ni ziba wan hwe ya ma you free so chohu free ho o se ya fra se ye from edugency kasepi pankro no edugency pankro no wonum adure na awotwe ana abosome na anom no me de kra me num ye na o eta plus nkwan no mo start ye emre bi kra me no mo fe ni wini investment ni ama meje eni afi we de beje why beje enya mo de beka wo meji nhie ni na ye be ma miensa beje eba na atwam enti bra beje ene ya akora betumi aba beje why okay bra beje wate bra beje wa ma ne twam dia wa ma na twam sa na te last caller ye fro say wo ka say free hey Asem Beba Dabi hello good afternoon nana ye fro say na ka say free hey but I am Daniel afia ko shoemaker de beba ade beba shoemaker wo ya wo nom no na awatwe ana abosome but I am no bosome na ya wo nom etel say me no ma me no ma ni nta me wa ti no si ye
shoemaker for the mo che mo tena senso bre enti wo ma shoemaker for onuanom a eti odi na abe ka kire wo ma fa hyper plus ho ka kire wo mo yentie ya me ka kire wo no se ya djuma no ya ntena se adjuma so numa ayi osisi mu nyina esan so ma ma sem so ye ma ba aya de brother beje ate okay me va frefo bia bio Dr. Hyper Plus me da se ni akonya odi amom na se de wa ma omo so anya bi no ese se na wo kwadu ne oniema bia so no se wa ma foforo asre ke so utumi sre we de in line so me well be no megina so because wa ma otimu anya din yes enti no nyankopon nhira o pa na wo nso a wa ntumi amfre me sre wo 60 Ghana cedis o kwa agemiensan ye woni nsu ene ntopa de wo pe no je mebi wo fi ho ma o mani free school ba o munya binom ba no wo sukum se de na aka no to bi mane no na onu nsu nya apomden efisi enuane emframa sometimes kra yensuo ne kra nso enye du ba bia ya na ho asem so mesre Hyper Plus Pavi Plus mos yemfanye edudu na emboa nipadua no me numbers no mesrawo enye no na me di che nro no na course na ye ba pa de wonti ase no yes de opese uhunu no e no na frɛ na je obenom ne sei o yare ne beboa na o de duro so ni ade me numbers ye 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye Hyper Plus Pavi ena plasmos kojibinom Monica sa doctor onuada sani kojibinom na wojibinom a ebeboa wo wada me bro ate dia yo dia aka yo jidia na motu na onim asem woden so ne se o de ofre ye wantumi amam fache me na emu ba bia to nuo bia ebi wo ho kodna ko pebi na wonso genom na wo genom a ebeboa wo tiewe me basese ya apomode mapade eno ane Hyper Plus mixture Pavi Plasmox Hyper Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hyper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hyper Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hyper Plus husband. Ye de wa Hyper Plus husband. And there also we Hyper Plus wife. Na abano. Hyper Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plasmox. Ena Hyper Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada we ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hyper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na medisi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De medisi ye wo ane say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ama me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi
twina memene ai twina memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aye abusuanche mfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Ora, bra. Debia. Sanopo, Ewio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama wutimui, enti wo pesa o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankusiaga, ba akokra die. Enkofo yi se akosi buoso. Buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie ono mu ane tu yo. Emfi duduo nie, minya wo haubia. Otubo ho no ankasa. Mechire bo ho drilling, oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho no. Obesiesie nso ama kama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem free se. Owo mfidi kama wode yadwuma. Wo kuma se ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, tachiman, ne doma, eho nyina ubehu won. Ahojo da aban heye. Mi koho sisie. Hey, we di oponko penentem die. Je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210. So what chere mi Volta Drill Limited mi problem na solve. More energy drink. It give you them. The body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See, combinini, it give you go and vitality. They were the thing they do me, come and taste and see. Be more energy drink. It give you them. For your party, for your wedding, everybody, Be more energy drink. It give you them. This advert is FDA approved. Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni ma depa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan and electric fan blenders CCTV cameras
Any electrical appliances biya. Choose Simple Plus. Samikan, se Chrome had dear when he had the pahino. Semi motia quaintem, na me ho premi. Oh, Kumasi had dear. At the Shemai, yani Dr. Caesar, any dear nimshe. A fake kejetia, yani get 2, a dear nimshe. Your number near 0244 590374 and a 0241 709636. Choose Simple Plus and on a papa. Wofana se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me geme Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wom nkwaba mu wom anya branches maako enwotwe na womanya eye 3 mobilization centers ensoso aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamudi mu akotene eyi na womunyuma pa wom eye no ebi enie womugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wom ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AB, Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, I'm the veteran of Jumemu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private in commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nanodia yadeba abaya juma efo omojo marketia efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me wo mo chi akwan we. Omo headquarters no wo Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo wo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya ase omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asonase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adijai omo ben health center no chechire afija kwabre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 0501682737 ana 0501617924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Hanye kom abusapani abekasa titru ni emano emema mo so moka ho eye abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nyina nmonyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo wayi ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu sade omanfo enim di parabra na wote ase pepepe ambulance ane car papa wode fefunu Paul bearers embrantia wo su efunu de maachie enhwen asiedie efunu ntade local foreign nyina picture roller boards video coverage me kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services anuanuane wo yiase e wo asofo a wo yehufu som wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there. She said everything under one roof. Abusapani, where the entwaso view. God's Way Funeral Home noa. I need the right company no. Na ye be hu away. Owo kumasa safu leba. Kani koko board dano enhwe ni mu hwa. Mudu a mumusa ankrato ana momfre 0322 006 221 ana 0243 7374 57 ana 0266 1946 78. Obi mwamie Sumo bimamie ICT classes ICT classes abusia enei uyo osukuni uwo JHS uwo primary uwo SHS ana university empo uye adwuma nanso eba no computer mu nimdia dia wunimbi abusia waka akire enunti ena hu behia ma wo se ubaba bepiem ewo JMC computer classes ye na kache na ya kire computer mu nimdia eba no typing Excel Word PowerPoint presentation sa nimdia ni na ya betro empo pesa usunya bibiti se cyber security programming software engineering nina ya kira ewo JMC computer classes ye na kache ha bra na baji computer mu nimde ye wo Kumasi Abuabo opposite Waterways Friday anwoma trufo so 0538675158 0538675158 Friday na nyambo ewo computer nimde entity yemu medase
setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Adofonia this year, Yakoya Yasaba. Aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dumadi no ena wasugusu ena wie wutie ena wie oheye. Ena wie asedan kamo 3P garlic mixture. Eye monsaso ene namoa Piwak Natural Health for the 3P ediaba. Ene se wuye nipa daseni na wutie mi a hweye na wa ma 3P garlic mixture drui ampa wo ho. Kire se drui a ye kan natural garlic wom. Enti se wonom a nokre me se wo se eboa manipadua no ejina yie. Secret ne se drui natural garlic ye wom nti se wonom a se wo ye obi a o pressure enyina yie a eboa wo pa o cholesterol wo soro we immune system no en function yie to de bi a wapone waposo nyina ya o ya na wa ho no wo ye ho hwe na se nye yie a waduro 3P garlic mixture obenom ebeboa wo amanipadua no agina brane beebi eto no bi a no kwa wo de hia ne so obeka sa wo pe 3P ubenya bi ato anom your number ne ye 0248928824 and 0201000021 unya fresa homa we ya 3P garlic mixture ye ne de aba ye beje so ye no be kasa de wonti ase bia no ye be chirichirim na ye de amaw na wie ya Bolivia Enterprise so ena di future life nuane no aba edwa so future life smart food eno so eye aduane aduro na sa aduane vitamins ni minerals ahyemuma aduonum yensa ne wom amino acids edunkono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyenuane mu matontwom na de hia ne se wo beba yenchen wo ya Bolivia Enterprise ha na waba be kyerɛkyerɛ o yadiem de akyerɛ yen sɛne yade ne tie ne be kyerɛ aduane kora yɛmfama wo sɛsɛse yɛma future life zero yɛma future life oats so future life protein o future life smart fiber o mortadella o ni nyina mu bia no yɛde bɛma wo amwanyu ahotɔ so obɛkumase sofo alignment a yɛne multi home no ene die nimhwɛ frɛ yɛn wo 024601 0150 and 0242878090 and then we grow fine herbal tonic and then the ointment and also so onipa da sani a wutie mie ya ma grow fine herbal tonic adui emwa se wutie mi wanumu ato ya wuntumi ne di wo honam no aye utititi wonsa ne wonan woje wo hu bia enye ye kan edu anadwo a wuntumi na obeda asore no na wa ye very weak ya wo ye ho hwe a enye yie to de bia wo nsabuo mu no ya na wo bre o oba issue bia wo wo nsabuo mu bia nso no waduro ye grow fine herbal tonic so wo no nom sa duro we ya it makes you grow fine sa ha wo da so ni nyina be free wa fi ama hoto aba na duro we ka hye ne nso se ye natural cocoa ewo sa duro we mu enti sa wonom a ekutia nyarewa any infections ahodo na boni padua ne ho ban sa wo yade na no grow fine ma hoto wontem na grow fine ointment ne de sa wo ye obi a usisi wo chiri bremo ukotodwe o wuntini mu baabi a twetwe wana baabi a ye wo ya wadwumade bi a wo ye no ya ma grow fine ointment mel na wo de fatwi na sa yawo a wote ne beko baabi eto no bi ano kwa wo de ka se grow fine ointment ana grow fine herbal tonic ubenya bi ka ne na mu wuhie bia ya to bi number 0244 59 6532 0244 59 6532 unya fresa akoma we ya grow fine for ye beje so ye no be kasa na de wonti asie bia na na wie ye be kyirikyiri mu nso na ye de amaw we simple plus phone accessories check mame check simple plus phone accessories eno nso sabre ya ye kasa yi eno ne adepa no eno ne papa no eno ne phone accessory a ye kan so do hoto ne so a
o phone no enya de sechemato ana wo hawo ebebem da biara da oniadofo a wutie mie se wo pe phone accessories a eye papa eye choose simple plus de no kire se eno ne papa menko se usika wo me yaye bi preutrim na top papa ne preko na onim asem wode ne se simple plus ni o men so kra ne bo ne san da fom enti wudi sika kakra bi na wo to adepa na adepa ne boa wo e wo dada setenemu se wo pe phone charges say ye Android phone eye Samsung ana iPhone phone charger bi a wo hie bia no simple plus de ne ye o pe power bank o pe batteries o pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset se wo to simple plus de ne bia wawie se wo pe phone covers iPod any protectors a onua hwe ba bia braya kache ahaye tuton ahaye to ne nkronko kumasi ade hyeman wo de oba kejetia getu bejina kejetia getu animu ho kejetia getu ne hwe animu opposite adehyeman building na esi wo no for brand first floor kejetia getu opposite abrosan no brand first floor wunya ba bedru first floor ha simple plus ni betududu obi a wo pe betodudu obi a wo pe na won so fakodi udwuma ena se wuwuram na wonam adehyeman bi poisu sane na wuwura sa tokuro nim ko enka ne ba bia na hoye kejetia torret da ho no masalachi no enchen ho no simple plus waso e ba konso ho ye number nie bibi nie na wonte ase afre ye eye 0244 590374 ena 0241 709636 unya fresa ahoma wo ya simple plus for ye beje so ye no be kasa ne ye be kire nsemu nso de amawo awie onyame wo ho hebal ye na ye de basa enupa no abedwa so enuanom ne adofo ye wo basa herbal capsules na basa herbal capsules yi onipa dasani se wunya bia nokre me se wo se ebeboa wonipadua no wa wo de ye yefunu yade wo yefunu yade hawi eka ne ho anefie gya dum onue kope basa herbal capsules yi bi nanonom na duro ne ye se wo ye obi a wo nsabuom wo issues obi de atiko obi de ba ani tum obi de ba na ye ne ya sani ya wodi ani tie bia no koto basa heba capsules no bi se wonso de ani infections e na hawo ya ka kire o se cholesterol wo soro ana wodi no waye mre ubo 2 minutes wo mpaso obi nso de ani ye koko esini to epaya na sani na koma wo soro ne nya asem ketwa onue pe basa heba capsules na wunya bi na so no no mo a ebe ma asumdua ba fie. Why not? Any our basa heba ointment. And on the adane da me catch them say ya ba tanku. So your ba tan na wutie me na wie yi a ma basa heba capsule ointment no me bi mel kire say akwada no de fasrasra no wadwane na wie no mane na ni nku na ma akwada ne nsra akwada keto na sra mnya no asabra nya no entosi mu no obo ne pampers ya rashes nya no ahohye bia ntinsi akwada ne so wahu basa heba ointment eye pa e na wo panyini wo de srasra se kakaja ya onsa de onan a wo de tare so a ebeyi na firi ho honam kankan wo so ebeyi afiri ho na ntamu apropro seye enti wontumi nyiwa wam unipadua mu ya wo ya to de bia na nneoma bi bobobobo wo de fa basa heba ointment bi srasra de beye mu nyina mawo baby eto no bia no kwa basa nu pay ubenya bi ye number ye 0244 267725 0244 267725 and awurade fie heba center eye Kronumbosie Red Park enewo na Dr. Mankwa ene dano and awie se one Dr. Mankwa bompuni ewe awurade fie heba center ono na aka mi ate ase se ba bi atokro da ewo onipadua no bia na duro bewura na ewura no nwura mu keke ewura koyem adwuma na aboawo entu ye obi a wo de ne yeti yade uti na ka ne ho a ye wuni ahoto woni papa ni hia wo de ne ye namu yade wa koa na senkwa woni papa ni hia se ye moja broso ana etwere yade wo de ne ye tafod ana ulcer stroke nyo de yade ana unipadua ne mu ya wo ya wuntimu twetwew wodi ane ye kokwa ana wa ye mrempam unsabuo mu nye unso wo pa wo bewura awurade fie heba center ha na hei eye dunsinia esoe abrefo
Kronumbosie Red Park near wo. Your number is 0241 09 3915 and 0549 206633. Fresa Humawi. Now when you're ready for Heba Center for Yankasa. Now the won't yasi be an area you bet you munso the amount. And na Vim champagne energy drink no. And now we are Jumedia be a woody awotons afredi padom. A wedding and our party be naming ceremony. And our boys ne girls ni shia unye ma Vim champagne energy drink emraho. And no na se won no more. Emma usa instant boost no. Vim champagne energy drink. Odi take a sip. Yeah, ubenya Vim no. Ubenya vigor no, vitality ni beba na ube tasty I enjoy asa oni wow moment. Umpe we na apede ye kan ye ken ono mo a ekoyo eye super refreshing Vim champagne energy drink hitil with sa instant boost no ebe mo stay active and alive. Yeah, Vim champagne energy drink baby a ton drinks bi awura na koji bi bogubo what you say ebe bo store ho supermarket ho jibifa kogu fie ho monfa jimani boys ne girls yeshia Tridium Industrial Limited yen ye aba ne dudu atuomu ye number ne efra ye 0322 19 0877 0322 19 0877 unya fresa homa we ya Vim champagne energy drink ye nie ye beje so ye no be kasa ye be kire nsemu ama wate wo wase and a traditional Dr. Dawood opanyini oni wadwuma yefo nyina ye chiachia mo arofoni adehye Dawood Herbal Hospital bedinki aka kire se nam nioma ba akum yedu binti no emprempren yatum for nioma binti yeah enti se oba ne kasiem yeah ene wa wutie mi a wo de wo yade wo de anante a hotoma no sabre ya ye ka sei doctor so de nya abotrema ho why na oni ni bompu ni mpu a ahotobeba ono na de Dawood ointment ene Dawood 360 capsules no aba ene ekodwa so na koto sa enu emi bom ye wo Dawood ni nkuru no ene Dawood ne topaye no Dawood ointment no onie mesi wadwumade a wo ye nti eya mebi meo na fatwi mesi fatwi Dawood ointment fatwi na beko oyawo ni padua ne namu se ye usisi wachiri bremo ukotodwe madame konso ne ye adwumade nti ya na mabre edura na adwuna wuntumi na wadwade awie no Dawood ointment no mayemfa bi ntwetwew otohwa obedate sa aboa nanka Dawood ointment na wunya ne topa ye ne ka ho de a Dawood 360 capsules no me ma ka o me so ye bema na sa Dawood 360 capsules yi se wunya bi na wo mene ya bema wo ha ho na wo ye oba na Dawood 360 capsules yi wunya bi mene ya wo so wo ha ho enti wo de ointment ni twie no ya mene Dawood 360 capsules no na wo kan woni mi yemubom na wo twie na wo mene no ebua oni padua no na masisie ni gina yie na wo isia wo betumi awe ama na ye de yeah baby eton robi akwa abenya Dawood no pay bi doctor number ni 0244 886437 and 020 168 1717 unya fresa homa we ya traditional Dr. Dawood beje so ono be kasa na de wonti ase bia no obekirem edi amawo oba de achia me eja me ka se monkwa akiri akra na kiri a monko no sebe enya ne bonim de asem wei ama ne tweno ensem wo ho ene se ye kan oba ne be mai ebada wo no ntam ye kan osan kura ye oba akwada yi benyini nyame beboa be ma bi besre no ye be ka se papa ni na busu ansore maame ni na busu ansore sabre papa ni maame a mo na mo wo akwada no mo te baabi baako ni a refer to mo as akwada na wofo enti sensem bi sei ba enam se bridge da munti no yehunu kwampa ya de fa so kire se ye kan
sabe yɛyɛte hai yɛnyɛ mmara na mmom ɛduru deɛ ɛdene a yɛdane ma mmara no ɛhɔ ne ba saa sɛ yɛtena Asem Beba Dabi fitiam anaa fidie yi so yɛne atiefoɔ kasae wɔkyerɛ wadwe kɔsii sɛn koraa no a yɛkɔka ne foforɔ nya afei na wobɛka sɛ ɛne ɛkɔ Otec Asem Beba Dabi foɔ hɔ no ebi yɛka ne sei but sɛ tɔ da bi a yɛde public court ɛde survey nneɔma enti menkyerɛ madeɛ bi ɛmfa Ghana amanyɔfoɔ ho sɛ amanyɔfoɔ pɛ sɛ wɔnom yɛ biribi especially aban a wɔte soɔ ɔpɛ sɛ ɔyɛ biribi a ɔdi nkan tutum ɛwɔ public opinion mu enti wɔnom hyɛ da ne yɛahyɛ da ma obi aba bɛka biribi de abɛhwim yɛde bɛteste waters ɛba saa na sɛ obi a nka hweamfa ho Ghanafoɔ nso ma anyɛ yɛmpene weidi ɛnyɛ sei yɛ wobɛhu ɔbɛkaeɛ no ɛyɛ din a kyerɛ sɛ mote aseɛ ne yɛde abɛhyɛ mo kɔn saa na ɛteɛ politicians ɛtie me ɔmo nim saa asɛm wɔ yɛ a mɛkan enti sɛ tɔ da bi a court nso otumi use public opinion ɛde yɛ adwuma enti na yɛn sɛ asɛm ba yɛnim na yɛtwe wɔyi twe yɛtwe wɔyi ka a yɛgyae matiefoɔ ɛn wɔhwɛ sequence ɛne nsɛm a ɛtoa so a atiefoɔ ne kaeɛ no a sɛbe ahai yɛntena mu obiara ntɛnkyea na mmom yɛtiefoɔ ɛde ɛto baabi a ɛsɛ sɛ ɛto meka asɛm nkɔ fitiam wei kura de ɛnyɛ fitiam mango ase na mango ase nso yɛ ɔbo ase borɔ no ayaresabea ɛwɔ hɔ nso kura saa ne yɛfrɛ no ɛnso ɔbo ase government hospital nso yɛfrɛ no mango ase monkɔ mango ase mokɔ mango ase no a doctorfoɔ miemie mu ɛwowɔ mpaneɛ nom ne adeɛ ne kɔ sɛ ɔbɔ mo na mokɔ akora ɛkɔtena so yɛde to ɛda ntwi anim sɛ ne ɛkɔɔ so no wedi ne nyinaa yɛ nanim sɛm nti ne atiefoɔ a ɛfrɛ yɛ nyinaa kaeɛ no wɔdwen ho sɛi sɛn ɛna n'adwen akɔyɛ no ɛno na ɛda ɛde ɛbɛto anim sɛ awura nyame anim ni nneɛma bi a wɔde yɛɛ no ama na hye no nti yɛ na koma ya nti ama sɛ ɔyɛ biribi koraa ama no koraa yɛ a na yɛ ne ya yɛ bɔ no ɔse ɔde 2000 bɛka ho na ayɛ 8000 ne korakora ɔso ɔbɛyɛ no 10000 ɛna ɛmafoɔ deɛ no ɛnka ne deɛ no 100 million ɛno ɛna na yɛbisa ne sɛ na wɔso wɔne no wɔn saase mmienu efie baako ɛna saase baako na ɛno nso anaa deɛ wɔka no ɛno a ne sika no ɛna ɔse deɛ obɛtumi ayɛ ama no a ɛne sika no nti saa saase ne deɛ awura no ne watɔ koraa dada ansa na obi hu no sɛ deɛ wadi kan akeka ne nsɛm wɔ ha no nti akora ne ti a watwa mu no yɛne ne kɔɔyɛ no sɛnea wɔseɛ ne sɛ 4000 aba bɛka ho ama sesei deɛ akɔakɔyɛ 10000 100 million sɛ awura no nye na wɔmfa nkɔtoa n'abrabɔ so sei ɛne ɛkɔɔyɛ ɛkɔsiyɛ okay maame ya openi kwa mi ntwiye dada madani eja Abraham madani eja Abraham die mabedwafoɔ ɛkɔ mango ase wakɔ mango ase da mepacho David wate mango ase ɔbo ase mango ase wonte ne din da mepacho mate da de amomo kwa ayaresabea obekwa yo mepacho sese kwame e de atoma bedwafoɔ anim bra omokɔ board no o say 100 million ojiwia bibia ni ho fakɔpɛ half prot ɛwɔ bojare na wonso to onfa nye half prot nso a fakotwa bedɔ wonimu pango no obenya mfaso ana fakɔhyɛ dɔkono dwam fakɔ bi kɔ tɔn saasawa ana enfrɛ saasawa ense sawa enamo nketenkete no fa bi tɔ monkɔ fa bi tɔ 1000 no ne nasefoɔ na fa kyeche na fa hyɛ dɔkono dwam na ɛhɔ no deɛ ɔne wawie
kyerɛ sɛ asɛmi moka wɔ mu kurom a maka kɔsii sɛ ɛba bɛduru yɛnim ɛwɔ afidie so enti 100 million ɔsɛmpa mepakyɛw saa na wɔka menyɛ ɛkyerɛ sɛ mabrɛ mene ne wɔdan one hwan na ɛbaa ha mepakyɛw sɛ ɛnɛ wo baa one hwan na ɛbaa ha mene me nua pani na ɛbaeɛ kɔ one wo nua ne nkɔsusu ho ansa no abɛyi ano kɔ atiefoɔ ɛna wia yi ma memfa awodadie mu nkyia ɛnkɔmfa ma wo happy birthday to you Udide Winslet wo na woyɛ CEO Emma Candy Bell Starch ɛwɔ Asafo Labor Oi travel area ho ɛnɛ wanya afeko ɛde aka omfie ho na ɛgya kwame ya wo Otec ha ɔse ɛnɛ yɛ wawo dai Winslet ɔsere nyankopɔn ne nhyira na ho bambo ɛne ne nkwa ho san ɛde ma wo happy birthday to you. God bless you. Me ni ɛgya kwame bɛba hɔ wale ɛbɛba hɔ ɛgya sɛ ɔde mbɛkɔ hɔ ɛbɛkɔ hɔ ɛyɛ deɛ opete meyɛ jata sɛ mɛnkɔ opete deɛ meyɛ jata opete ɛyɛ hwan ɛnam opete deɛ sɛ yɛnwe sɛ ɔpɛ nam wɔntena ne nam mu nwene nam meyɛ jata nam sɛ opete deɛ ɛnea wo na woyɛ opete afa opete nam obia okay eti wɔn nkɔ susu ho mmra ɔne ne nua panyini na ɛbaa ha na adwene a ne nua panyini ne bɛma no ɔmɛka nkyerɛ yɛn na yɛntie ɛna asaso heba centerfoɔ ɔmukubi heba pada na wɔn de aba no ɛno nso ɛyɛ aduro mu aduro sɛ aduro wei ɛna onipa da sani a wobɛnya bi a wobɛyi so no ɛbɛboa wo paa kubi heba pada no aduro ne yɛ kama paa sɛ aduro wei mɛma sɛbesɛbe chimato bi abɛnti mayɛ mmerɛ paa wɔ mpɛmu no kubi heba powder sasu heba centerfoɔ ɛde aba no aduro no ɛbɛboa wo hwɛ obi nam ya wɔ no keka sɛ asasufoɔ kubi no ɛyɛ ɔno a ɔna ɛyɛ na advert Otec no wɔboa mesrɛ mo kubi heba powder mekan number ya mɛbobɔ yi ɛno na wotɔ a egu ho number ya mede ma wo sɛ ngu kubi heba powder ne ho a ɛyɛ fake ɛnyɛ papa no yatwerɛ ho kubi heba powder ɛna saa number wo ya me bɛbobɔ de ama wo no egu ho na kubi heba powder sɛ wonya bi a onue ensuo dedɛ ana kube nsuo obɛsa aduro ni bi de agum na waka mu na wawoso no wokanu mu a na wo de sepe wa de nkakrakra ba mei sɛ wuma wo yere ana wo dofo bi unkiki no ɛma ne hu nsane ne da aduro wi bɛboa wo wo de ne 2 minutes ne bɛyi afiri hɔ ate wa wo de ne twea na atwi kom ɛyɛ bibi nti na aba ne saa wo pe kubi heba pada ne bi na ɛno nso ni wakagina mu kubi heba pada ya amekan sɛ woyɛ bɛma na wo de fra kube nsu ya na nsuo dedɛ no na wo nom a ɛboa wo paa ɛwɔ wankasa wo mɛma sɛmu deɛ mekan matema sɛmɛma ne nka ne kɛse enti bra Otec FM Asem Beba Dabi fia ha na abɛgye bi komisti heba ne brɛzɛ rekɔ a wo mrum kɔgye bi hɔ ɔfa ata drugstore wabu akɔ akɔfodua station hɔ bɛnya bi wokɔ abu akwa station hɔ nso a O6 Plaza no stores wo mu a yɛtɔn enuo wɔ hɔ bia ɔmo nyinaa wɔ kubi nuo bi ɛna wokɔ fɔdwo heba wasante bɛkwa bi wɔ smart heba wɔ boa so bɛnya bi doctor ne number ni nie number we na gye frɛ doctor baabi a wo bia sɛ bi ni hɔ korɔ bɛma bi ate number ne yɛ 0244 16 6602 0244 16 66 02 ɛna 0243 50 57 75 yɛka ɛma asɛm ka ɛyɛ complex enti na mka kyerɛ awura yi sɛ ɔnsa nkɔ ne nkyi na ɔne ne nua ɛnkɔfa ho adwen ɛnkɔmmɔ yɛ a yɛdie sɛ ɛba mu a ɛyɛ nsiesie ɛne yɛpɛ no awadeɛ ne deɛ sesei agu ɛni hɔ bio
ya yeinam ni we enti se twe na ye mempene na bekoso a de be ya ne se ende fa court na ye ma court ko sama be ma no na afi wo sama ni wi a ono nso mra na o meyi ne ho ano ewo ho e ba sa de ye kan wa ha no ye mfa nto court dansie mu bio enti nam ka se wura yi onkodwene ho awura oni onua ne kodwene ho no edien na insusuye no ba bi ekusi ye ne sei ka kire ye ne entie opani mpa chaw ye koye no meni me nua no kodwene ho de wo ho ni eye dan efikase na plot da ni mu na plot ba ko nso ya toro nso da ba bi nko enti samaji 100 million no na wafa plot ni mienu no asafa fie ni de opani me pa chaw mintimi emfa ma no enti no se wo pede a onfa dan no na me fa plot ni mienu so pe plot no so mienu so a onfa na me fa dan no eno ne de metimi na che ne sa usika say na wodan ni tom me pa chaw dan ni tom Imanu street usika say na wodan ni tom e dan ni tom no sika me ne bre usika say na wom me pa chaw ye kotua dan ni nyina wie de usika say na wom me pa chaw me de 1000 eso so me ye de kotua last plot ni mienu to no usika say na wom me pa cho plot ni mienu de efie no na ka plot no e ka fie ne ho ni mienu nyina ka fie ne ho efie ba ko no ye ton 40 million usika say ne wom me pa cho sika na ye bele ye na ye nyan no oyi 40 million de koto usika say ne wom me ne nyina bele so esika ene ye de koto ye okay se say na wo ka no de a ye be mo akosama krachi wo be kwa court ye be mo akosama no e wo be kwa court na emra no ewurem na de sesese no ase because ye kan oni ni mienu ntemu awade no eni ho bio e ba cha se ya de emra e ba ye eye se oni be ma ye japade a ye hwe your input wonso de na wo yo ye ansa na sa ejapade no e ba begina enti se utumi kopurufu e wo court nanimu a na de wo kan se court meba misika 40 million me bancha meton yiwo meba se court no e be ka se owura yi mfa dan no na wo fa plot mienu ana se wo fa dan no na wo fa plot mienu no ye behu why me pa cho nana bi akwa ba ye ne o ho te say ho adaruma ye ene nam percent ka ba ntempa na men so mantrans mo montrase na nka me adoya wo ye ma me last week ni men so me ye obi ene nso won so wa mantem wa mabre na say tiawo me say afidie de ode nama me ka crutch betito ma na me die mirika e fa drop e kofi ko fa moto all right ene nana bi go herbal mixture and the capsules when you ba beto yen wa hayin kwa de bobobikum na tiefo ntiase akra me da wase na ma chewa tiefo adofo atiefo nana bi ene ya kwekwa pomdi hu nkomo obi be kasa ahwane nana bi yobi a obo ade ede haban acheme ayam de aye nduro ya eduro no yitu infection ase fe nana bi na infection ya de bi a ye kan se ya obi be kasa mere se mitimi ko achima mitimi ko ma de ba mitimi ko ma furumba nti infection de se infection ya de tra so a ya de ebia atwamu a je se wo ebe chia wo ya de bia ma no wa fichira je se be chia wo oba white how ubunsa wa ya se wo ya white no obi de yiyi ti sa katwa dware atimi yiyi obi oso na ja ne pampan e wo na sen obi bu ni nsa wie no na se bu na jinne nsuo bi gunu nsuo no pampan ewom obi oso ne de na pampan ni bata ni ti sa akokosra de sa enam ya de wait so a eye din se obetim de nyinsen na timi de nyinsen po a wo de ade no ama akola no enti ye kan sa tieme ozo obi wo ha na nani aya style obi timi pusa na ni firi no mofra bem de akọ ni mpanyin fie so yesi koko enye koko infection emwa no bi na atena wo
ono ba so amade awo ba akwala no be pose nani saa de bia nani kokokokokokokoko te se mre twabo mi aka ne yere wo mo no ani kokko de bia pose wani de bia pose wani a wani ntini no eye week ohwe obeko mpanyi fie so no ni wani si be ye wisi infection etimi wura woni paduam kose wo sabo kidney ankasa etimi se onipa wo kidney infection yade etimi nipa wo chikase wo chidompe wo sisi de bia wo kwade wo honam ye wo ya wo de se pe aduro no ya friend na bi go heba mixture aduro na ye de ne nsuo no nam de topa ye no wo to ba ko atopa ye ne hye nsuo no ho ji topa ye ne mienu fa nsuo no be memene topa ye na no pa mienu anwumre mienu e ka no kra kire wo se wo bubu se na se infection kwa na mo bubu a o be sorry obi wo chikase wo sisi bema bi wo ho a odwonso a ne bia kam wo be gira fa akwa purumua still da junso ne bia kam obo so odwonso a wo be chimsa asana junso no atimi aba bo won kai bema se wa mpa na da bi ne bia no no ma be kakra odwonso no e be sizi ama ye de pipe ato bema the pipe to bema dem so betima frame amenes be yiwie na menemi wife eni ehyiamu an sa fa hye mamia eni etoje wa nti ye kan se ya tutumrika de kono maduro no bi da duro no me se ono wa no maduro no adanse a wo mu di fa ho no se ye ka se ye bono fidie so ayenya bre nti misraw de bia me se banchi da ho a uhu se ye okoto na no na uhu se ye na asenye nti mi kan se no se wa no maduro no bia onjini ne mo wunum bia na bo se yes me ye no kwafo to be a infection hawo infection ma wa sem aye basa na no ma me ba ko frɛ me oso tafu mo so boni sister bi enda ko ba bi ko pa waduru wo se janom ko hia hospital se sei o ma ko wohoro ma wudie ma ya eba ma wo ho se sister na wo en wo ko no nche ne ko bisa se maame minu nyina ne enam wo ha wo na ye den na ade watimi awo ino sibo mi kunu na to aduro bi bre me na aduro se friend na bi man maduro no nto anan ene se me de anyinsen wow ya wa onipa no so friend me no so se won so etie ma ba ko na no asem ko to obi no won so ne bra apa ho wow o se ne bra apa ho na nani aje o se ka wa bo na aduro ya na buo nu ayi 1 million kura no watimi akwakoto na ni watimi anyinsen na me say yes na nabi na no fa ba na ka ho ha me na nanom wa won maduro no anyinse bia o mo fra mi am say fa kranto na nabi nika eye ba ho se obi apeba no nya na wano me kwakwahwe kwa ate se me maduro ne obeturu ba eye ni gisem to oba wo pa wo a no maduro no bi be ma bi wo na ne hunsuo na sei ono oba hia na nsuo na sa ba out enye ni nyina na yade no wo ba no nko aho yade sa yade we enam yade bia ti na doctor bia obehwe obi a ya wo pe ba bia no wonu okunu no treat wo mo because of say eni nifa na wo bonkum ha bo so na wo nifa na sa wo oba no bofu ni nyina enti wo treat mi no nyina be ma obetima ato abo hunsuo na ye Europe no onum na nabi ni bia hunsuo no be piti say abro pampa ya betim de nyinsen oba ti misraw atiefo pa na nabi mi number no ma me mfa mamo number no de me so ko hwe obi na nsa kan number ka hu se wo hu na wie my number no is 0549 99 92 53 0549 99 53 atiefo me number me didi djuma no ebire bia be frɛ me beyiwa no na na bi mi wo ha be padron bi menya bi wo hen beyiwa no na na bi ma no waduro ni se na mi hu de kire wadwene ya ubetimi ni mi akasa bia no o frɛ me a ekwa da ho ye be kasa timisraw aduro ni de ye infection aduro so ba be ma ya enam ya de hawo uni problem unu maduro na ensu pika bi kotorete na efiri ni be ma na no ba obu ho ane de man ba ko wose ne de odwunso wi age se wo de handkerchief e banaji ni be ma no no da share ne box because of say ensu no egu nu saa onu maduro no ene wose ni nyina atwa adanse ne de dooso yentimi nkane nyina ntimi srew atiefo namba na me de atodwa no wo de fa na frɛ me se na nabi mo ha me paduro bi menya bi wo hen baabi aya na bi won so ya de baabi kakra totodwa yentimi fa baabi ni nyina entodwa ntimi de tie me baabi a me wo boso no se bi ben wa ko ho
ebi men wa na bi mo ha menye bi wo ma direction nye ni nyina na metimi keka nti wo pa bia atufuo no ukọ PFA o Tafuni road ukọ new road oso wo pa PFA ho so benye bi ho na top amazing won so Tafu apidank heba won so emrom Misty heba ewo emrom Dani heba won so ewo ho saa Korena heba wo mu nyina bo Fred Mens ewo bi hap May ewo bi Coastal Pharmacy or Pampaso Adum Promise heba ko so na bi enduro bi ho Tinatet heba ewo Sofulai Aberpa Junction Arms heba ho so bi ho na Tech Junction KK Pharmacy na Amanke Pharmacy ya won so wo Asokore Mampon Abuabu station number 2 to ho benye bi ho Abuabu number 2 Tofik Masarachi Robert also bi Tepa oko adumro ho abenya bi na Tepa Mr Michael also ben mekom no also ko ho abenya bi goso from ko Jaheba also bi ho goso Jomat Pharmacy also bi ho emem Rita Heba Kunsu Mr Amwa drugstore oko ho abenya bi ho be kwai Fojo Heba Obuase Smart Heba Bogoso Unique Heba ena Angunaga Junction ajakwadwo wani angunafo no asore no enedi ehwani mu ena ozinzim onso Angunaga Junction ho jenefo no mu ho onso ko ho a obenya bi abuokwa O6 Otec 1029Fm yetika sei enuro no yedi biegu ha ya wo ba ha obenya bi ha sei ena new adubiase Mr Oben ene Antiama hoso ko ho a aduro no ebi ho obenya bi baby bebre na aduro no bi wona mintimi mbobọ so ebre ni nti safa number 9 ne ye be sore me number no 0549 99 92 53 0549 99 92 53 atie fopa eye nanabia na kwesene yebese hia nanabi Krobea nyame nka mo monikasa arofo sabri papa no ankasa na asore no nanabi eba mixture unya papa no na duro ni bia no kre onipa dasani mesewose ebeboawo ye kan onipa eya adwene wapomoden ho manipadua na hoden ehu hiawo enti 0549 99 92 53 enone ahoma no and Osipes Enterprise panyinipa wo na ada no yankopon hirawo onipa dasani a wutie mie Osipes Enterprise eye asoya ye de perfumes ene slippers ene yeton na ye de nya se yeton kwanchan fo de ni bi yeton papa no na emum ye nia na yetu kwan kwa manhodo so kofaba enti bo ne san dafom yenya woni e ba wode mfaso chinjiri ntwi Ghana fo adwadifo ebitri mo dio adwadifo tri mo din ebinom ye bebo Ghana 6 match na anu ena me hu se adwadifo ni bitri mo din hwe brasta jesi ye ton brasta jesi say because of 6 match ibedrunti brasta jesi kosra koduru 5.3 eni akiri ade na adwadifo bitri mo din sa ade na bitri mo den sa emfaso bum ne de wo bagie o na kira asem no ya so ya de enti Osipes Enterprises won de ade papa no ebo ne da fam no ene wo ton de ama wo enti brane ma perfume bi a wo use a wo ni se wo din na emom ne papa no yen ne de ma wo ye wo bi te se Assad ye wo Polo ye wo Club de Nuit ye wo Midlot any other perfume brands edoso mimu boni nyina di bra na beka wo de no niema wo ne papa ya wo slippers ema ne mema de Adidas wo ho Nike wo ho Gucci wo ho Hermes wo ho Versace nso wo ho wati ase bra beka wo de na yemfa ma wo ye de no na ye papa na ye ya hei ewo fom minti yetuma atufo yetuton ene ye to ne nkronkonso enti ye ho say retail wati ase for your high quality goods
but at affordable prices no ɛyɛ OCPES enterprise na abinya no yɛwɔ Kumasi KJT Dubai inside yɛwɔ KJT Dubai police station ne nkyɛn pɛɛ ɛhɔ ade OCPES for yɛwɔ yɛ number ne yɛ 0249 23 83 70 0249 23 83 70 and 050 252 0634 unya fresh ahoma we ya OCPES enterprise for ye beje so na de wonti asie bia no ye bekire mu nso e de amaw and now we are Volta Drill Limited for Kumasi Krobea ye mu ne ye wo ahodo da aban ene ye main office ne wo se wo kosunyan tachiman ne do ma nyina nso a ye won krabata ho na ade ba ko esafata so onipa da se ni wodwene ho eni se nsuo eye nkwa yesi wiase a yetie asase a yeti suyi nsuo na dɔɔso so wanka sɛ unipadua no nsuo na dɔɔso wom enti sɛ we are made of water dia ɛsɛ sɛ ye nom papa no onipa enum nsupa enti no anum nsupa sunsunsu aso bebre no na nsupa ne nso de onim nsupa ne tuo no onim baabi a yetwi firi manipa ɛyɛ Volta Drill for enkrofo ni nim adwuma Volta Drill Limited eba borehole drilling omu betu asase na yase ye bedwa buom na ya papa mu akotwe nso kroje e de amaw enti wo fie ho wadwuma mu ho ensu adwuma na wo ye no frɛ ye ne metu nsu papa ne mawo na nya customers bebre wasase ne so ye ne ye betu nsu papa ne de amaw ye kan wo ye investor ana wo ye nsu adwuma na wo pa afidie no bi de ye de tu nsu pa ne bi me man kwanchefo ebi ngokra fon emfa mrewu behu Volta Drill for na yenkra papa no mehyehyɛ ne Ghana ha kama ka no ne emfa ma wate ye beto papa na mawo wate so wa man kwanchefo ebi abetu nsuo nso amawo na problem abamu a ye na befa ye ni enko siesie ne kama nso mfa mawo ye number ne hiaje frɛ yen ɛyɛ 0244 299520 ɛna 0266 43 2210 and we are goes way funua home yeton adaka oti wiase a ye papa anye papa de ebe bia ubewu uwu a mohwe ye no manfa adaka fo ansie no nye saa wo bebre ansa na otumi akrose monfa adaka pansie no no nkopa amochechew na woduru a amoche anya ne heavy eye goes way for na ode ne to o madaka mu a ema nipa ne tumi kwa asama ado ntem yeah ne crossing na country no eye kama de mano God's way for foreign and local casket adaka no yema ni ama hodo so de so odihye na wawu no wo pese ye meye funeral grounds decoration baby a wo ye yie no ye mesiesie ho ana baby a de ne tompam no ye ne mesiesie ho wo pe flowers a eye customize bi te se kunupa yerepa enapa aseopa ejapa oniapa ni nyina no papa fo ni nyina no ye beye ne kama ne de amawo wo peka ya wo de bedia emuna trantwie ye wo ho ye wo picture roller board ene ye wo videoing services so open normal video ana drone open powerberries omo e de adaka no besi ya betri ni apagya de atwa akapɛ kakra no ni nyina goswefo wo ho mawo ye wo won ye no anuane catering service ene ye san wo ambulance service ena afi wo pe sofo amana ya awufo som wo pe MC wo wayiase ana wo wedding bi ana sofo mechira wade so a ni nyina goswefo provide ye kan wo de hia wa free mu no pursuit ya de bed da no ana wa wo wontoma kente bi yempam emfa ma de hia na ni nyina yeye goswefo nu ahom wo de wayi ne hye yensa woni hawo Kumasi asafo labor yani yanka ni koko board dano eni di anim hwa wo de nya duru a kasa wo pa ankrato wo be hu yen ye number ye 0243 73 7457 ena 0266 194637 ena da sebre imu plus capsules da sebre imu plus capsules sadro we oyo ba bema na wutie mi a eye wadru ni senti ne se wunya da sebre imu plus capsules sadro bi na ono nomo a oba bema e ma ye active e wo mpem sadro we enuoma ye de aye enuoma ye ne ankase ye die enti e boni padua ne ho ban e mantimu atwetwe bi oho a wo ye adwuma kakra no abre wonante kakra no abre ni padua na ye week tititiye infections adokro no emoje ntumi ni atrantwie ye nti wo bre oba wo penyinsen wote ho be ma apese ni padua ni gina yie
kɔpɛ sibre imuplex capsules yi bi aduro na aduro wa wutie mie aduro ne ye pa pebi no wate mentena ho nyare ansa na fa bɔ ho ba aduro wei enke ye UK nkoa na ɔmo yɛkɔ na adokotafo anim di form yensa ene tena ase ye hwehwemu de sa aduro wei yaba ya twi yaba ha enti wo ba Otec FM ha wo benya sibre imuplex capsules ne bi ba bi eto no obi ano kɔ kase me pɛ sibre imuplex capsules unya aduro wei bi a wawie ene ye wo sibre herbal mixture eno nso se wo ye oba bema enemu yade wate bi a wako a enko odwo nso bema ya na taw odwo nso entumi ma wodi nsuo ka oni padua na ho ye ohene oba wo nso wo nsebuo mu issue pa waduro ye sibre herbal mixture eduro ne beboa wo na sibre black tonic ne de umogya awe a wani mu aye ho ya wanu mu ato a wuntumi ne de waduro ni o hweye na ba mu owu antwo anko pɛ sibre black tonic bi enti senka betumi a sibre imuplex capsules sibre herbal mixture sibre black tonic numbom se winya se nwomi ense yi a wawie ya number nie 0535 01 0442 0535 01 0442 ene se cheduma se Rural Bank PLC ya se mo etia yese wo de wo pe bank ya wo ne beto kese wo sikase mo ntoto ya eye ne account bia wo pese obi bia no ye be bia ma ordinary current account ne corporate account kra de no COT savings account zusu account me bada ache fixed deposit no interest rate ne ye kama e na money transfer ye bi woni edi dwanso a asem wo de ne se bosia bia wo ye bia no ye be ma obi wo ba se cheduma se ya branch ne be dwa no edwa ye be GPLT for da no kwa abri Kenya ase ye wa abrosan ase anwunaga ye wo je abo ye post office nachi tafo ye ben club 600 edum ye wo boss FM achiri ho ena mozongo ye wo second station enyina su chechero ani adigan nyina ye wo ho ye number ye 050 168 2737 ena 050 161 7924 arafoni adehye ababa wa maame ya atiwa nasemo a odeba ye nemu eye awadesem awade ni hobio ekwa abusuanim owura ya ama ne hwe ya makrachi koda aso oba ye no obeka 5000 ne krakra odi bewie 6000 me ma bedwa fortune ne koy se onko ka bibi pa oba bewie ne 10000 ababa we se omo wo proto mienu omo wo dan enti so obeti ase a owura no mfa proto no mienu ma no no mfa dan no ana se ono mfa dan no no mfa proto mienu no eho na akosiesese enti onim panyimfo ne ba ye die eye nioma mienu option no se ye ka asem kaka na maka ye de koku wie mrem enti ye hwese ne ye beko efom ochena etiefo ebe mumate omie nanti onyankopon ne kaniem ne no ne ye gaprim etwas